ene Pobobo pata bri aso fragalatia makwata na bisi akafrata from bema no akrone form adigade abakade kumazi jom hwie odia na odia sem Sompa Asem Mpe Nipa odia na odia sem papa yani funtum pa katachie srebia bonchina na yen ni atwentwe kodi ewu amanfo twen yen ansa na o makosa ene obia twen yen ena nwumre yi nonso abako ni nonduso no dodo no na atwa yen se Sompa Asem Mpe Nipa dia santiman ajatum ye wododo bribri Asem Mpe Nipa yaba na omanfo dodo no ase abrantie moro nani na akosi sei mobate ho asem abrantie moro mobate ne ho asem papa ne akwa asokọ mampon odifo Samuel Chawo maami bi onini krom ton fos se na abrantie moro ne ho asem na akosi sei na msem to mo bo ase yakopon guso ye ne senkyere ne na papa no se baso obehira wa onu obi ani konwasie o yakopon o hira wa onu obi ani konwasie na asem no edadin Anuti omafo tamu chuku every say Sompa Asem Mpe Nipa de etumi ye no ano de papa wonafo na nwumere ma men kan kire say so kai da bie ena nwumere yi ma men kan kire wo say e wo say wo kai da bi every say mato ankire ama wo a eni kwa say wo de makoda masiewu se mato ankire ama wo a enfam mako meswa makodwane makosam emfa namase so obi hunu asikyire edema wonomu a ka hunu se asikyire ya ade bia edepa se obi ohunu asikyire ema anomu a asikyire edeye eno tie na nwumere meka kiro se ohunu asikyire mawa emfa bodwuma enwu ni minim eno tie odofo na nwumere me se kai dabi ene anwumere yi me se kai dabi na eduru baabia 93.1 FM otu saade bi wisabo bia towani obi ahusu amaw obi husu ede mawa eni kwai se wankasa no wodi wisa egunani dabi Ona for media sukochi atu atifi o media sukochi atu atifi eni kwa se wodi asra asome sra emfa nsome wodofo ena nwumere me ka kiro se e wo se wo kai dabie efrisa dabia sam ehu hia yie papa dabi papa bia wo ye oye no obetumi akohia eso akatua empo sanya wo a wasefo betumi akohia bi enti enema asem a meka kiro tiawa e wo se wo kai dobi ayama wo Jumadi obatu omura samu aka odifo pokobra David wagina adwa ohene yire maame yabo akua asuama bronya woya abrewatia enso atnase Bama usu kantaka ka chief executive producer ono na ahise Jumadi kama ne anya bi ade ebesom wo yeturusra ne abasa en wafam wasuamu ade efrise de wotwasa no enim se na kirache a Sompa Asem Mpe Nipa ye betenetene ho eno ne afa ato ye ho so esisema pomente me ho ase eno ne ye hallmark kese pa eno ti wiase afa na nyina agye atum enya asem keto akra ekoba jesi supreme bemma ka producers ne ho sa ena woyoko ba kwaku yabo a bansu ni desie no ono so edi dwumason edi ma Sompa Asem Mpe Nipa edua na bana na ya mensa abrampa wotafrija waka producers no sa eno no na di bonkum hene chichi fidie mfruma ede mame enne anwumrei na uko MC awa school fees ewo ho sa na yima enso ho we die agregefo no enne womo enna ebo ye chidom Resford Sompa edidie abrante we nanse wapamachaw o se mame nkasa asem we bie kameka na wi aka menka biem o na be kuma so obeyira ye no Resford obeyira na Dr. Selassie kansa dawruma yakwa ebiase babia na ofun ano se ka edumienu boto na komozi kumase di kumase ka ne nyuma ni nyina yam tu kwa moje koi enu ti no okọ enhira
na washira unimunyamfo Blessed Foster on the friend Dr. Zila say akwana yira Sompa didi okay catch the obi omunyina eboye chidom enya asem keto akura wo dwumadie wei enne wom wo fi ha no ano otene amanfo wa ha na saa baba wa we oni usuru won so na no odin o ye fe no kodie ho kodie na no odin papa na ya no otane ka chiri ne nam na damfo no wo bibi ka hwese ka chira no be bonnwom baby abetu do mo bia no de ye nkwan ye yie anjo ai yo titale hu se ya no obi abehwim ko abehwim so Asem media na media no be twe no be ko ntokwa kuma no anything we so de ko mo SDF for we o mo height no kran so ya ye pekama SDF oh problem ni say I go fa you say me yiri bi say and the birthday be a beba so say the messi ya no the okay eti Rashford munyina eboa masompa Asem Mpe Nipa yakwa koyanim kofro bofu mpa ba masuketu am yipebre na asa ya Aboagye foso ni tifoso me na meti adwam nam dia Asem Mpe Nipa ekọ boshe asase so kansampia kampian eno ada asante mapoma me bi de jeme ena meje so foso am si yei na eno so akwa ya asem foforo ewa asante mampon wona wafa Asem Mpe Nipa ato mo matri so na enwumere bi omfa ye ni agro no ye dawo mo ase ewo akwani asa nyina so diaspora group ye ba chia omu pi free se omu ni ho aye ni ho wo manfo afa Asem Mpe Nipa no abowo mo bo ewo Ghana ni wiase afra na nyina ye beda safo na ase ni ase nyame nhira dendenden ede ama wo mo so a duru ba bi omu timi monwura mu no nyame ya domu a ukuada obi a won freda no se wa freda ye be yiwa free so ya sere mamanfo pi no a ene de sa complain no eba yembo bibia so enkasa kakra kwa just space mo be ko live kakra da wukuada ene original Nigeria ene Peter ne madro mu nyina be ko live ke adu mu nyina be ko live kakra na da wukuada omo mfreda no yembo mo so emebonguram efrise no okay oyibo efrise omo so omo obi ka omo obi kire ewo Asem Mpe Nipa dwumadie so odifo pa kwa bna impumte say bla twede ampanyankopɔ dawroma bibia bɔkɔ de tom an experience okay ene ngosira nyankopɔn onimonyamfo Yesu de ama yinti no ehwe hu ye bibia bɔkɔ bibia nsi nyame wotumi ene na wo kan si okay eno na wo kan si okay ansa ne abɛkɔkɔ yanim no wo bibia da wo boa ema sofo ma me premier ni ama dazo asantema gina tum freno amisa omo boa ma ne ma me yiyo no call so nyina no ye bedase omo ye koduru krom no na nya asem ketoa na chese omo twen sompafo nyina Tawa Media Company omo twen anya asem ketoa kra ebio mesa betwam kwa asantema mpon na asampofo gi ne step mother oba pani amacherewa ono so adwa cherewa rada ono so edanijai na kwasi ampofo gi ma no omo babie ma ne ye fe sa enu wo beye nanso so wo hene pombi na ka kire me wo se ayiye kura grade wom ayiyo no grade wom so wo hwe Sompa TV no a ahwe Sompa TV no ye ko kire amamre ne amane wo ho ma hene ye dubu ache no adifo pokabna ya bo amalibia boga ekuku ade ne wo twai amanfo sano de wo hu kai omna samane ne wo faasi atapoku so ontuma ne di say akotwe tetefo ntuma akotwe esa ya bruche ntuma ajo awuni akonwa wontimi nsaja ajo ano ni akotwe no ajo no ke ma meti abibia bokọ de nyame adom ene Sompa ne aketua pada romantin bibia ekọ na ọma hene mesi ene mompa akonwa emmoma no ewo ni kurom yesi ekọ akọhwe ni nchina so ọma hene bi nso wo de ne na asem ne behwe ba bia de befa mo bepe ba bi de na se because ene masara ko ba nso so ne di mi Sompa hema na mo hwe me nwa ba so dela agwa
kwasi aso mu papa bi me se Japan o hine yire nam se kuku ade anku no wotwa hwe wa de akoye photographer fo adwuma ho bo akwabena na ni bi da na we di asani po akwabena so na bubu ni mu wo ho no e toma no so opa no afira sarako ba no so na ni o ma hine so die no e no mo na samoa be ma kuku abere ka jando no so ani abircha enya sam ke to akoso aso mu aso di baby no eni wa na abetwa mu yi ebusia ko Facebook and na asam na yire Obo so me ade sino kasasa me ade sino kwana da me front ma kwa ntuma de unim fra ba me minima saseno asade he na oka ay adoni kitinya me ade me sa fontom from ando kwa me twawo ntime sa fontom from de me kusi abasei na de bawo me sa fontom o hini ni afe no ja no se anti amesa so oda obia se abuto no ya da obia se abuto no abuto no that's right atapoku nso na shekwana no wono so nya sam ke to se ayi wode adogu ni fugu ni odigum ozo wode de egu ya ba no oti mo no si fam no se adogu ni fugu ni omro no ei aha omro de osa hemfo asa ubusu be ma no e na mo de no jere ho ma bro tell you na ba no ma bro tell you na ba no and you too no kwa we ya puto no aputo ya da nyame ase nyame ya adwo ya ne ma me na yi ya bo amaso na de ne de nam ho no ya bo amali bi abaga ono so de nam mu no dungum ya se no ho se nya no dungum kamera na we de no be ma Oye yo. Akoso awa mu so na cha mu no. Na anya ka kire nso so obi ka kire na ejina kire wo no. Ka kire. Se ka kire nso no o hye wan kɔ na. No hye wan kɔ. Ka kire ko bi no wa mawe mu, wa mawe. Akoso so mo so ko ka wa kire sa na wo kwan. Na minim de o. Ofosu ye wura kwasi adwuma na asa na mesa no. De o ko left and about right. Ono na sapa. Ono na sapa. So hwe you da kwasa what ye enkwankwa no wa edin bi e de bema wansa no atwanse busa wo but omumfa me compare ye wura ye papa wonye no ba bi ko kwasa djuma asa no on twa mfa ntom de the same thing me sampani fo asa me sankura asa na also ye marketing manager Mr. Boache ai o se Mr. Boache mom ye hwe Boache videos ni bi me pacho mu obi wo so ono no koye ne de no o manso agrosum manso agros me no da ne benkum so na eso no so ne de no ne ohini ni de no ekohia ye ntini ye cheye mu mienu tu be ma wusu kantan kan na so edom anim mama ye hwese benya Mr. Boache video ni bia na Mr. Jeff so kan ho ena empanyufo ahodo dodo na Sompa de akire bi me hu caption man so se ono so ekọ bi na enya asem ketwa ene ema no bi madam Duefe won mu nyina edi akire hwan ya akomia kobi meza ya akomia susu akomia kobi wonum so ya de eche ye mumienu na achem da kwan ne de enyema so kwan no so de asi bobo eja usu ba wo se ne benz ne ase ne hojo ne wo komia mu ntino ya fa se dan so ma wonum ko boy marketing manager Mr. Boache e ma ne kokora ne ma me so wo eye man so agrosum de obi ahwe ye ewo ye nuanu mienu hu bia na Nyankopon enhye wonom anemu ne emoho mpempem wo so yam se Mr. Boache video no enyamenti se yen saka ye de beba na agresu nso no be ma uso mu kodi edomo anim ekoye ye ne kama no so yetime de akira manfo okay dia da yakoso ya ne pitri Nyankopon ahye ne ho ni munyam ama eyi a eto ye na awatwi nyina no yakọ aba yantia tenkaboni bia eya seda ena yede ema kropo twedi ampon ba se ya dom efiri se woni yen adini yem wonofo ena yafutu semo yede ebre wono ebe tietietia sa abo koku kon eno ti wonofo ma me kan kire wona se afutu semo yede ebre wono we learn from each other and I say let's learn from each other no ebeboa ewo ekwa bi so enti menua wutie me na anwumre ma men kan kire wo se eduru baabi anya wo hu minim se duru baabi a anya wo hu minim na obia ni hwa wonim ekosi ase
ewo wie ya se obia ni ho a obetumi ede ne nsasi ne bo se media minim ekosi ase dabi along the line no enfomso beba eno ti ena ama atenatene ene afutuo ewo ho eno ti wona wasua nwoma no ebeka kire wo se education has no end yensua nwie orofo na sia kasa yensua free ye ho edie ben na anwumre me ka kire wo de me ka kire wo na anwumre ne se wo sua bibia free obi ho asua de pa anwumre yi say yes, free ye ho dear. Say ya adwene say we are learning from each other dear. The yes no e was see a boy a trimpo say adia me sua free me nwa hoi me sua de pa na dachi bi atumi aboa me dada setenem. Orofo dear ben na anwumre watumi sua free obi ho. Enne adie na wo sua adie free obi ho. Wobi wo hwa wo ye no hu minim wobi wo hwa sede ono animu no won hyeda nya na adwene se wo sua bi de afiri wobi ho ade abaka ne de ne ho na ne de adoso enti da bia no otim de otim na ye ka ma na kwa kosisen Yakopon ama obi anim de Yakopon ama obi anyansa wode ati wie yase na wode ebo ne bra wonofo se o kari wo hu susu wo hu a de wo no ebeso ana se ansa no eye dabi ana no dia na ne nepa bi a de wo ne no eye adwuma enepa bi o master wo kire wa adwuma enepa bi sofo bi a wodidi no nanse no sua ne pa fafiri ni ho ne beboa wo wobi wo ho a wone enkwada ya adwuma omo maame ana na wofo de na be hye wonsa se master tete akwada yi mame se ye fitamu o magazine hayi se ya de pamu o se ye trebomu o se ye treyomu o adwuma bia be ye nsa no dwuma obidi ne ba ebeba be hye wonsa no wodofo wo hwe se wodi unyansa no nyina be ma akwada no na dachi bi wapon ne ho pon papa na say yesua bibi ede afiri obi ho ana ye yenim de ede ama obi na dachi otumi de aboye ne brade a yesra da se yenkyere omo de papa na dachi ankodane wo mo so asem master bi wo a ekwanye obefa so obeche ne koda adwuma no eduru ba bia na asefem ekwan bia master bi befa so obeche ne koda ade no eduru ba bia ya na awuro na emmobo wonofo si ya kire nkoda na adwuma wa bra ye omatu omutri nsande a master for mesre se yenya ateatea no na yenkyere omo de papa sade beya abasa harso no nkoda no so ebenya bibia to omo adwunim no omo so ade abo won bra wonofo si esua bibi ade afiri ye ho de a kai hunu se nipa na wone nenam no say no de wukom adentia efiri se ensa ne cigarette ni wi na wonum no cocaine na wonum no enya sa na wo difiri nkoda ase ewu enso so no esanse wo pe na asem oye wadamfo nti no eduru ba bia untumi ente ho mfiri ne ho hwene yie na wansua de boni emfiri ne ho enti when we decide say ye besua ade afro bi ho a enanwumere babia mepese migran se yensua ne pa ewo wo bia ne nenam ho na dachi bi yesu atumi di aboye bra wonofo se wo kire obi ade na se wo kire na wo kire ne yi a eduru babia dachi bi no wan kasa wo ye master no wan kasa na ne wadwuma mu na wo kire no na wo tete no e kire ne kwampa no eduru ba bia betumi atene so mfa so efiri se dakubi wo betumi ate ahwe na wontumi mpagya wan ene be pagya wo sa abre no
obi atumi akyere obi adwuma pa na onimo adwuma kra nanso so no sabre ya me no ka se wobehu adwuma akyere ne master na tofom e wasaka na ne master no kwa akoda no ho ekopane na asemwa nanso so ene ya bi odi akoda no fa mu no ontumi nko nti ene de na wusua de afirim yen fa adwempa enkyere yen koda adwuma na yesua de so afiri yen fafo ho so a yen hwɛ sɛ yebesua ne pa na dachi bi ankoda ne yeso asɛm sɛ yesua ne pa ade firi yen fafo ho na empo yankoye hu miniminimu a dachi bi no yeso betumi anya bibia kura ne mu ayedu amewi asetena enso ayeyakono ayeyefe eye me mutofo pa Osei Aboagye Oforisuo ninti Oforisuo omna samoa Oforisuo ya dase manfa chakese ma kwaku amodro US onene nua ba Cynthia ne awofrema no maame Dora ye cheo bibia ono na ya na atam sin Cynthia o monetary program ne pa wo YouTube Sompa FM nti bia ye te kra bibi atechema na se ye hu ikra na waye voice ya brenti ye cheo mo pa na ye ncheke dubema bebria ohine ni bo bia nso no samre de minwa ba wakwate wayade se watimi asi ne maame ani ne nwanum nyina Oforisuo asama na wode aba no etire ne yesan yensuan firi ho ye ho eye ade bi wona Oforisuo meka se awiase ade bi enu yesuan bibi enwie ene meka sa asemu agye nipa da sane bia de wunimu no tina santefo kasa bi se de obi nim ana de obi wona obi ne bi enye de obi nim nti adwen ni ba ko fotrim ti de bia no e program ye edrume bia ye ponse ya Oforisuo ya na edrume bia onim se what the first but yen kasa yem wan hwe ye no anya botra obapon awie no obenya panimpa bi na wafro ya na me pesade no ne pa o panimpa bi ha de na sanka ye kan sei aha de na sanka ko ye pen saltena tena enu tinipa yesua bibi fro bi wa boayen Oforisuo nim se aboa ukoma yanka kra aboa yetwa ne ti say de nantwe to yetwa ne ti ye wo bia ne style de twa aboa ti yesua bibi fri bibi ho untimi nka se de wonko a wukuta no ubetuma defense da ena na manipa bi chia no ena manipa bi konya mane ena manipa bi ne life sesa wo wiase enti esese ye bre ho ase Oforisuo du mebi won mo nipa bi partner tene o nipa bi e de ne sese ni bosa me a oboa timpanifo wo kasa bi se wiase adesua yesua no sebe ensua wo nko an fa ko na esese wo gina sua de ne du mebi won ma ye besre enchia mu kura no obu wo kura na sebe onim de we esi echia mpanifo obu onim de we esi kasa na onye na dwen so opatia mo bi a kire no Oforisuo onim ya wakasa bi sa asante kasa ya na de bia ni pa bi kasa asante kasa we de emre obi aba asante kasa anyemre so ko fikesie mu a ena hu asante kasa anyemre ewo kwa biso ba ya na yatu abom enti de bia no so hwe ya brofu ya sebi omu mfiri krai mu a omu ba no omu ba besua bibia ka omu de ho but obi so tia onye na dwe so obi sua bibia firi obi ho onim se de wanya no eno an we di first oboa etimi Oforisuo ya na edu me bia me partner tene aboa nipa bia ti wi asam partner tene bia wodi onim se wawie ade bia minim wodi minim wan hwe ya eso ye ho mema bebreba sebe mpedwa ekugya etidia ena wodi aba no obi antie sa asem wo se hua de
yɛhwɛ biribi wobɛtumi ahwɛ biribi afiri bɛ ɛnyɛ panin nko ne yɛhwɛ biribi firi no hɔ ɔfo so ɔnam adurummerɛ bi a wawoma koraa na ɔmote fie akora bitumi yɛ adeɛ bi woba bitumi yɛ adeɛ bi toɔ sa na wɔhwɛ mistakes ɛmfiri baakofoɔ hɔ ɛna adeɛ a yɛhwɛ firi obi hɔ ɛnyɛ panin nko a panin nso tumi hwɛ biribi firi akwadaa hɔ ɛna ɔfo so ɔnim biribi ɛna yɛfo so ekuta yɛ oba bi betuma afa wo phone ade obetuma yie free so ni game obebɔ no wo phone ni kuta so many years wonim ɛno tie bɛsrɛ yɛnhwɛ de we sikasa bɛde masɛm ba wieye no sɛ nanka yɛnwia moro sɛ nanka wo hwia bibi firi wo bi hɔ a ana sɛ nanka wonim nyanka wɔka enka nkɔba saa etide bia no yɛbɛsrɛ especially nana amafo na aba no ya ye trouser deda ye to na ya na ye kakasa bi se wanyina kwatena mfie na di asem wanyina kwa airport kware nkora ya free payment panifo gina fam su wanyina ka oti ahemfie ye besere e bedroom me bi na bibi ato pa wo pa bibi free paniwa ma na kogya wo ofoso awale akwa kwaware se drum me bi na kofie bi na kwaware a efie wo bewura me panifo ofie ho a nipa wo de wo mo ba besera wade no yetime sound se dabi we de frefre kobo na do mbaye uko shepherd mu bi ofie ho no de nani to from pa hwa ade a me won fa hye a mo ma to sente me ba wani de sente na mo de ba no e frefre kobo ti sata no pepani bi enu nti na obi ti me kwasere obi owura ni nyamfo wo de fo wani nyam ebeta machi ye hwe bibi firi obi ho esese nipa ye hwe asa de no ni ye nya minim makosuku ma hwehwe ajako asa ajako kan sembi wasa wo de ade amami opa kware legon dani nyina gu mu se krimu nya bi da yankopon wo mre de manipa bia adesua de yesre ye mre ho ase anya wadwe se wadi first de be ka kire no esese wutie enu nti na se wo kokwan bi so na uduro na panimu te wo ye chia no because pani na ote woni mu di chia e kwa na wo kofa so no wo chia na nka waka bibia kire wo eso ne na mafo chese we here ni kura de wasem de different ofoso ne topic yi aduro beji watrema minim se obi anim se wi asese na wonnim ane ye ka kire se eye wo se wonnim bibia hwia bibi firi obi ho enye pani nko enye wo maame nko enye wo papa nko obi biara obetima hwia obi bibi afiri obi ho tini afra bibi look alike short as obi se me pese me yem ho se Michael Jackson obi se me pese me yem ho se bibi se o hwia bibi na ye fe edofoso wadaruma ene topic na de aba no ye hwia bibi firi obi wa ebeboa ye ne ankasa me da se okay pokwa bena bla wadaruma me nchia menua panyini Honorable George Opoku Amponsa Honorable George Opoku Amponsa yewura Canada Japan eta konkro for ba kono no menua one wo wife me chia mo pa nyamenka mo me twa mo so na me nchia na 1 wo enkransa na 1 ko so biem ko ha na o papa me chia pa enkransa de hye me chia pa bra ose adia yesua efiri ye mpanimfo eho se wusua bibi ewo panimfo na se adesua empa hoda a ewo wiase a ene wo ye panyin kwa na wusua bibi ana wo ya kwa na wusua bibi ya beda wasi bro for us learn from each other adia yesua efiri ye mpanimfo ofuso behema ye hwe tete abakwasem a ye ko ye nchi no na ye kai bra ne ye nananom ye papanom ye mamenom ukwafuo mu a okire kwan a ye fa so do ye fa so tutu menke ho ye fa so tutu banche ho dua banche ensini trase bia odua brobe enfane nyina nwurem odua banka enfane nyina nwurem eduruma bi kura bo sana o maame no apai banche ho no hode bibie wura ho na efifi sane yemre nyina no yesuasua sane yemre nyina na wasem bia oka ye ne se panyini bi wo ho no mu a obekire akora dwuma akora ne be survive very well na panyini no alimit wakofom
ekwadum pempe so panyine no ntimi nko akora no ho why wakora wache na de ana se wache de dwom ne hu waye yie na no miwura Dr. Belmia koche ni teacher ka se bibisa wo ekopes kadema no etu susu se teacher ni ntu odi nani ewo school mu ana wo di nani ewo ne mantemu ana ne bro no so a anka Belmia yewura Belmia ekobekọ sa adọ na banana ye ka asem ya kiro hyedati ne ye pa ade a ye mpanimfo ye hyeda kire ye mofrade a ye de ka o manum ebi nene apie no he panyini bu na ne ndi nkoma onye panyini pa asem bi baka kire bia ne wo bodi ne wo se no guo ne mase o kasem bonni eritiawo obe sell poto because of what ma kwan na wakwa ka wasema chana say uri ne di nkomo no sell poto guo ne mase ko onya bibia kana no asem bie no e papa da na adwim no guo ne mase poto se wakwa na we driver ni na wo mate na mate ni tima hwe driver so na wotima chene kaka bedu sabri na mate ni no driver ni dinani sa chese onfa kama no na obi hu ni chene katwi ebedu mle na mate ni no na okonya takrota no wotwi na wo a na wo ye masa ototo driver na fei na wo pese okọ another trader anso na wunya ensemu a anana mo ye tuo anamo ye de boy ye nkoda nanso ye de kai o manum we menam chena dwumo ana wakwaji skedura ka ho we menam chena dwumo so mume de babia wuni gu ye no ehwa ana kokoto ye nti ye wade bi ho no mo ye mpanimfo se wo kire wakura de ana se bia wo bo wakura bi tichani a wutie lawyer ni a wudi obi ani wo kana tanim judge ni a wudi asem ya posifo ni ya sojafo ye nkrofo ye mpanimfo mo de de ni mo kire ye kwa no enyanum kakayo enyanum kakai senyami wode na wuchire obi ade a ensam kugya babi nkoguna ni masen kose no na mchere kaka we we kura dem na me boa no na mfa na adwuma e basa sa enkyerechire papa na cheche no ahwiegu ana wa hwede yesu a wano asem ne do we ya wusi ton wo panyini pa so nyame adwo ni monyam no ase no wobenya bia to adwane di babra bopa utimi mobi utimi ko ne muda abraboni obeko oba shatade obedidi obeko obeba ne nso sekade ye wa wo dia pa bekuta no you can never touch and or can never handle utimi nkurem enti ebe se ye mpanimfo ye seremo montum bo sencheche ye nkoda ya dwini mu ha momwa ye na mo cheche ye dwuma ekwa be faso ni mpanimfo be kasa ekwa be faso ni mpanimfo tunze didie ekwa be faso be sua dwuma ekwa be faso nya sika coins egu ye nsema ni be sua ye de be ye bibi amaso ba mfaso no enu na wo se mo cheche na mo cheche wia eye mo ntungu mamu nka ye num na me boa no we nyame won hia me kwaka eka abobi a chenawe sa ne manya tumi ni anwode bi anim se nipa obu nipa no ana oni nipa ne ka wasam che no na oguo ne maso oto no asepoto na wayo duso e basa opanyi no die no ewo hene nti e besere ye mmofra ye nim nyansa moncheche ye kwampa monche ye dwuma monche adwuma so mompe papa nta yechi ne yenkonkosie ye sie ye a yesusu be kase ye mpanimfo ana ye master ana akire yade wo so be ma me dase bebre abrotia Ofoso yemfa seda ema yetiefo ne yahwefo nyina na enen so de wode aba no Peter Asafo obeka cho se eye papa efri se ewiase na ye wo no Ofoso be ma obie ni ho ane ho ne ma aso na kwan kroda nyansa eni nimdie wo ni so no eni ba akofo tirim senkete sade a kwaku ananse a kantete oka se wiase nyina nyansa waboaboa no afomafa wode gu kukuo mu no nanka wode kwa akohye edua kom no nkanya ne bante kuma ene beka agense papa kukuo edi ebo wanimu yi wontimi mfronti na ne safa bo wachi ansa na watimi aforo we chese nyansa ne nimde eni ba akofo tirim obia so di ho a wahu nimde akwa akosida eno ntine wo hwe mebusama na se Proverbs
27:17 when Obeka chose the people learn from one another just as iron sharpens iron. Any person adeɛ efiri afoforo hɔ ɛte sɛ deɛ sekan ɛsɛ sekan ano no anaasɛ sekan yɛde bɔ sekan ano no ɛyɛ saa pɛpɛɛpɛ na teɛ enti yɛka kyerɛ wɔ bi ɛna wutie yɛ sɛ susu yɛ wo minim susu yɛ wo agyeman ɛnneɛma bi wɔ hɔ a ɛyɛ suahu na afoforo anim sene ho ebi wɔ hɔ a de nipa korɔ no ɔnya akɔkora anaasɛ ɔnya abrewa ya ne mfie no wadi nkyina kyente no enema pii afa n'ani so na ensem pii so atwade afa n'asom ye wo enkwada bi wo ho anase enipa bi wo ho afa na wonum asiso wo abrabom afa na wonum okɔ nkan kakra nanso ensanse bia ɔkenkan dodo na ebi wo ho a wotie afoforo so no anase bia wɔta di nkɔmɔ ene mpanyimfo eta si nkonwa etie nsɛm ni nte no wɔno so wɔdodo na abunitim se echawo eno nto ɔno so ka asɛm a no watie bi ene me ma meka sa wa meka kyerɛ obi a ya wotie ye sɛ wodi minim ekwa agura wanhwɛ ya baabi a bɛkɔ akɔtɔ no ye bɛpo aguro no wobɛsa hwehwɛ wo nkyin so no na wo hu sɛ wodi minim enante a wobɛkɔ akɔyira akɔtɔ fenemu ɛwɔ abla wonim sɛ bia baabi a wo nan si no anaasɛ wanamo esisi no wode wo kra ɛkɔ akɔtɔ atopre ye ka kyerɛ obi asɛ yentie dodoɔ na yensua dodoɔ na ɛmfɛmfiri afoforo hɔ ɛno na betimi aboye empo sɛ yefi sɛ enipa na asɛm na wo bɛkamfo so na me wo twi lecture bi wo ye frɛ na no matewa kwasipele wo ye frɛ ne sɛ mampon mampon kro ne bi so na me refi meka ya kyea no ne fa mampon ya ayi mo hod mampon efijase mampon kro bi wo ho me refi wonim okasa obeka te sɛ de wo kɔna wankasa usua no kwalampo no bi a wo kɔna but unya botre na sɛ wutie na afa ekɔ akyire no wotimi hu sɛ wunya nsɛm wunya nansasua wunya nimdie bi ɛne afoforo nsɛm afoforo bi a etimi bua wankasa nso so no wunya de ka wo de ho etimi ka kyerɛ obi asɛ sɛ na wutie ya ne susu ya ho nyansafoɔ susu ya ho sɛ wunim de susu hu sɛ wunim suahunu dodoɔ na wɔ mu nte no saa be ya ye ka sɛ de wunhia wɔ bia mo a wunhia wɔ bia futuo obi ani ho a watra afutuo ho anasa wapa afutuo ɛne nkyerɛkyerɛ ne adane ho sɛ waamrɛ wo ho ase na wansua bia nka wo de no ho a ba bia wotim na no ɛbɛyɛ wadwen ɛne wonim de mu sɛ waduru akyire baabi a ye du bɛkɔ bia no betimi atra na so meka kyerɛw obɛkɔ akɔduru baabi ne wa wekorate sɛsɛ bi ofoso kromu ni a wɔse wafa ne ho paa na obɛba bɛduru ayi ye fra ne sɛ kumase krom wobɛhu sɛ de dress no wayɛ boga na so no nu krom na natade na ɛhyɛ no power pen bi enua binom wo so de enim safeche na ɛwɔ race course no ntino wɔno mo nhya atade papa bi ɔno so so na atade dada wɔno so so ɛde yɛ n'adwuma na sɛ ne working gi ano no enti yɛ ka kyerɛ wɔ bia sɛ yɛnhwɛ na yɛnsua de efiri afoforo hɔ yɛ de na yɛnim no ɛyɛ obi anka sɛ nyɛ wunyansa wonim de na wonim no ɛyɛ nanso na afoforo de yɛ papa no mesrɛw nya abotre yɛsotie ne brɛ wo ho ase ne sua bi ka na ne betimi abɔ wabrabɔ no da ne da wunya niema na sensensam saa no e de ka ho ama wotwe ho efiri niema bi a ebetime de wakɔ esam na timi aboa ma wo nso no kra no akosi wo yefo so be ma me da ase okay anunti yensua ewo ye ho let's learn from each other anunti enanwumire masam a me ka chotia wan se yensua bibia firi obi ho a yenhwe hunu se ade na yensua firi ni ho no enepa ena yesua nemum enye ne bone na empo minim bebrebe no yifiri wabrabom na ususua bi ka ho na watumi akonkan de wonim so no wonya na adwene se obedi afoforo abro wonyimpie na omanfo so emsua bi na onso etumi emfa embo wombra dachi bi no wakase nipa somasi obenten ena ma me yesei 0551 na 31 0551 na 31 0548
Now 3-1. Hello. Oforisuo. Yeah. Now here. Come up. Na me shiramu. Mami nchia engineer ba ko to okrom ha. Engineer ke edu gas and oven. Ye kafe ye hia bibia. E fe ye mre ye ho ase. Ni papa we engineer ke edu. Me afre bibia fi ni hu. E ma ye nya fe ye animu. Na Oforisuo adai ti na ukọ na penyi bi tu ni bafo a usuwe tie di na odi asho okotu fom na odi ananti na mishramu na omra famwa asali die matu chama no on take ni papa sofo on the nuclear ha omro the guy ampa. Okay, hello. Sompa 93 FM. Ke edu gas oven. Ke jina ye dan ho. Papa bo so timenka. Yanko yanim. Mo the patch of Facebook ni Sompa 93.5 and the decoder no Sompa TV live. Ubenya Oforisuo berema ne bapa. Ya omuna samo mu nyina hwe omo live. Enokremu bichia bejafo na was ye my kasa ekofom kama ye hwentete ya dedetete ya mafra ni ye masters omo tete omo mafra ni ya even omo di kokra suro ni akire the one to tell many ye na upie na o ya mo show enyini mu ni asem no ya na enyini mu ya asem pa master bi o ha ya ne ma kofom enso o hwe ne mani ya ene masters omo hwe mo ma ye no omo di emo mo bi di kwa inti mo amo basa breya mo nye careful and for my papa ke do gas vile wakram pa. Okay, hello. Ojo ye ina mo ni agba adwuma dase bijare donken kuma to official taxi driver be run about. Ojo ke ma me fa kwanya na me mo ndina ke edu abaso. Okay, ya sasa no wakata na ne ga wo kwani ko je san ho kwashishi na ni bibi just oka possibly ni ka sendi but you don't know, and if you don't know that you don't know, then you are capital F. F no radio sentiment pesemetre na F no ya capital there unim na mo munim tu se unima now ya edide o etime mi tu ade a nim kra no to bi kire mi am say ye di ma na kire mi ebi se to wa kire mi no ebi ani menya ade fufuro bi aka de mi no ho anokwasem ejama ya ho ase ni enche enya because obi ma obi kire ni enko kire ni ko ta ho that. Okay, hello baby afrefre with din hello hojo ye moni aduma pa nchiao adwuma dase le kasafi mankasim ton ofoso dako kramenti wa mtementi na ho nya meti ase me akwara ke to na mesi so de dia me pekimo futo wa na me de bo me bra no nyina no ofoso mo pani adwuma ya mi shira no be biafo yi na Sompa ya mi shira mo ya che abre mami no what dada Madam wasi okay de dia me ko tie mo ko so ntumi fo wai me pekimo mankasim me din di kwachi. Okay, that's it. Kwachi or free mankasim namo ho kwachi ubeko kwachi ho aju hello udi baby afrefre Yaw Osei Aboagye noke yetie o Damatinia Jumapa Moya. Customer must convey to Sompa. But must do who was now and in the way I would go on the grass, the way I walk. And I think they are open and
that's my mother. Sompa. This is 93.1 FM. Sompa FM. Oh. Hello. Maje so Mpe Nipa. Dawa kwati. Mwanzo tensi. This is dear. Dawa kwati mekiao. Sofo. Eni ni aba. Manfa sa na mokai. Se me kan ya na mun se dawa kwati ni bu. O ma kwati bi ehu a. Ya kwati ribodi yo. Ribodi yo si ene ya benya wa mo. Manso kwa ene na ba na me kwa ya ma re tire se. Obodio. Yeah. Akase form yensa regional minister Adijum era jaba untri omukuru kwa kurende enti mdawa particular ya na yapana sa semo wodio bide dawa pa jaba so body na mbomo men kana sinti amenche na me bla ko manso kwa banaso aba so body na mbomo ya sebia munyansa monso katre mayense edi efutuo woti ase ye mo kanso ase efa woti ase de dawa kwati ma men ko do bimra me chia aso ko manso fu nyina manso fu Okay. Hello. Ofoso bema Yeah. me me ton grene from friends Nana one. sa pe na esi ade ye friend Sompa papa nka ze se dia ma agene Say wa to hu din. se me Sompa papa Oh, I see. me nyini packet of crowd Sompa mu kra Na why you adore na wie? ye guso Unyanye. me nyanye Ana say ne on Sompa papa. Me guy why you adore na wie? woni me dia na me special di ma kra akuku damfo di ntia asa akwa tiri kakra no ani me dia me bon abaso adi ma mo Okay. na match ya me papa di so for Kwabena David Okay. na me dia ba so dia se na me bra fa di dia ka no eno so ya pa na me dia ba ye na kakra me kan to kozo sesia no se obi no bi su adwuma na so obi tiri obi adwuma aya kwan bi so no woni mi se owi adwuma no se nipa na tse no ho a ono so sane osi ye no ebi ono so kwa akwete no akọ esa nti wanchere no ofra kuma pamu ntire nipa no ndi se kakra no nipa tini attachment e wo bi fufu nche no hu a no so o timu ka bi ma na master na nkasa kese me no meto ka ho na mfa ka no ma no enyi su o so tere me ka waji mi ka na me ya ma fa tiri kakra no ma hu ka tini nya me adom na me ka na wo ya ne kwa na so me fa me ka me fo o so kwa bi so me ma o enti me sere se fa dia o so mo tere ya djuma mo firi mo nyira na mo ntere na tena bi no yo so ya boa mo be da ma se Okay. Hello. Baby, I'm free within. If I'm Becky, because I see you in Auntie Becky, yenti wa bapa. first of all, I'm no upon for him. Ya Joso. And you made them so some of their baby dear. A yepa, was here at dear 3. Therefore, let's say, make a man to a minimum one. A television name cray, be This is 93.1 FM. Nancy, you back for. The chair, Okay, on also so puasem. So puasem pa. Hello. Baby, I'm free with you, Bapa. If I was saying, I'm not going to Nana, what are my into? Hey, my papa. Hey. Me friend would give them quite idea, Miss Apple be. And did you all quite in and fear for me? My field do. That is said, yeah. You are not be iron. Hey. Actually. My field. Sabako, dear. Ada obi so afim se kubeto fe na so afim se de Madam field alewa. Boko de boni bi anim. Ogo so mo ni papa mo. Ya fa nchen.
Ontramo pa. Okay. No number ke bi a wo na bibi ya aboni bi ani. Oba na be ma oba no. Oba ba 4 years. Oh, nyame be ma na hunwoma se. Yo. Ai, na me fa me santo no so wate. Amen. Obe hu nyansan ne ndie be buru so. Okay. Hello. Hello, Osei Bema. Yeah. Bema mo ni wa beja fo nyina ajo. Ya Yaw Osei Nipa. What passes Steven yo, umi aba Evelyn. Okay. Opposed to some of the abano, I had a mood to that's opposed to me, Menya sorry, to me car, which is also a free of my chair, food for thought on my head. Okay. And if could see my dear Cassian, so I'm on the very so no. There be a one of my figure. Na ya umeti no so tiebi. Umeti no tiebi. Oh, tiebi papa. It say on the area moro the no higher ya pa nyina ya de ya disia ya fe ya kasa yi. Ya dase. Okay. Enti trotro driver fo nyina no mumeti fo nyina say di Asem Mpe Nipa mo fa ni agro if is a honey atratena ne afutuo ewo adameti ni bi meka chose krachi pia onika no o hemanim sa papa wi no ma show nso ya wa pia na eye me fe kwa eye me fe tie ya no o side misika no mamenam so debi o mane ngo ana onye nkonta papa mane driver beboa hello baby afrefre udin Free kubukazi awalembre. Ngeti openipa. You wedi kan ma mfa nchie mu ade ma ba fo wa batman ne. Okay. Edi odi nim ne nzima kotoko. Fosu. Edi a masian pa ne kan di Japan. Adoye ni nti. Okay. Kedi Japan masian pa. Na doye ni nti. Odi masian pa no. Menya jima. No okay. Osei akompre kwa doye a wo ye ema afoforo ema omo sako omo anu musuku fi so omo twetwea ni nyina no wasua no pa. Hello. Obi tu le bafo a. House wetie bi. No kwasem. Nti ya damase ni aduma ya mo ye. Na yisi di fo no oposu kakre wo mo. Sama nso di wo mo ye ndie ye ni ho. Omo ye ntie bi afo. Nya agro di wo mo ye pa. Yisi di fo no. Yisi di fo ni. Ewo manso. Ewo manso. Ye ntie obi afo. O mo se ye ni ma wo ka me kura o ma bo ye ntie taduku. Oh. Nti ya da no wa bi da fo Africa nyame nhira mo nyame nka mo ni aduma pa mo ye. Amen. Hello. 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 Baby afrefre udin. Oba pa ma TV no volume no nko from ya you free so amwa uwura mu abre. Ya da ma tinu wadi papa mo yi. Ano kwase. Osei. Okay. Hello. Yay. Magre. Peter Majoso. Peter ya da moonlight. Oye ni twa kwa. Nene ufoto di oja be ye pa. Eye ke de bia. Na ya toni ti share di film pe before there. Wo to so na me de ma pikiwo. The way we plan what here. The way we see quite a cafe ni pa o mo ni pe futu. Ma tell you di way we dey me share wa e be bo am ma gabum. So mpa for no te mo kra mo ye program Asem Mpe Nipa for me. Mo ye program kan mo ni die. But mo ti die for la. Se o dia kan agene. Na ka ye di ka wo die ho.
I papa e ma mu yere enti mo ko so nya sana na na ma nyina e hye mu nko ase eduma mu yere ma kuri ko so mo kikai na biye wu ama mo na onye yere so na ta ni mi sia pa dia on ta ansa sana awojina che no omo bitu hello Good evening. ma jeso oba pa baby afrefre udin Eba sorry free jeso. yetio Ada dia master papa. Di fa kwabra. Ani ada master mo. Afa dia ma bibi na papa. Masa na masa me ni adesa. Bia mi temo. eti usua sanu ana Ni ade gwade. maami e yesu afri ya ho de ayese asai na wusua Asanwa na yake. Masha bana mabwa mesawa mama. Masha. Okay, hello. Yehwe ne fa last caller. Yehwe ne fa bako, ne fa nko. Yefa bako nko. Hello. Baby afrefre utri ye. Sister Gilmy free bule station Jerusalem. Julian kuyanim na ka baby adon de kam twawura gu so. Me facho. Why de papa ma fremu ache mi frafini. Oh. Mi frafini ma fremu amu. Afe. Oh, nyame ka makomo producers da namzo obesre no a. Na the morning kasa wate. Why de. Na me kila uri mo futu mo to Ghana for. Ya ebe ti no futu ebe papa. Okay. Mo kasa mo program mani to ho ankasa. Me facho mi ya. Sompa FM. Oh, can be yentio. Ye number no ebeto TV no so na wa frɛ baako wate. Anya do frɛ no nyina besie ye wone pa ade mamu enanwumre yi ye ko computer so adwadi mra de aka nyina no ye mfa nka mo ho. Odofo upe bebi a wobekwa ye de fidie be check odi pedua no nyina won kan yare eno abehu yare no na so ma woduro betu yare na se ama wana yenim se yare ebu na nipa bibire nso chinchini a omunya yare sa ena de enida so abefie tutu anamo na fo ni kire dank eba compress e wo pechi no metu wuduru tede junction wo pe wo so wo ko dank eba compress bi nya taxi na plug ya e de obeko omu ofidie nwa so be check odi pedua no nyina ehu organ bia se de si na dwuma fa na omanya nduru so a ombetumi e de abo ya limit syphilis gonorrhea chlamydia awo ho problem stroke any esichire yare any pressure de omote de tekura wo no bomode aso be free telephone number si e 0266 593330 ana 0244 017556 eniji semne say omo ye free health screening okwa ombe check repedua no nyina ma okwa omo news ke bia tutumika ne for de kire dank ahontofie 21st clinic a sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene fa ne sciatica na etimi bubu wo to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na eno na 21st clinic ba ya adwuma pa wo mu yenti abaso bo magye no wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkwa womu de bibiduro ene besa oyare no masa de machine aka ho yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a womu gidi womu pa no sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho fra 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo sciatica expert. Okay, dia santiman achiatum ene sompa Asem Mpe Nipa na enchiakasie bi free NCF ho omode aba na emu komo no ede papa na ni nyina no medana didi a kire omanfo enche de oba no anya atrase
Sompa 93.1 FM and Sompa TV. Po amantem nenso ya baso bodie no so papa ye baba 2B nanso so no baby ya hwiri ne nam no asida ene ayeye enka kropo twedi apoba se ya do din na we ya ni jesem a free NCA was a digital audio broadcasting se ye hwe abefo akwante poso a ye de baba betie radio ni TV a NCA for aboya baso na emrepe semu no medanadi a kire omanfo yen afi ene kakra ne ba yo na so so no omanfo mutena mu afia duenu ene aduenu ba ko ene ade no Sompa aye trawa media yakeka bebregu fom ama NCA for hwiri yen de yato soro papa we etre sa basobode no enche ebi be start apiapiem ewo fie ha na Ghana for ni wiase nyina ehun enipa Sompa FM Kumase ye baye ye jo ma me memo akwaba yeah oba pampom te sen pa che yo moma ne me kasamu no ma me kakra na ase de owo akire no ha ye de ni bresem ne ba ha enu ti no opiem sa no a ya na enya gudie firi se wona yesisi womo ent womo ho ase wona yade adane konua ato womo so no womo no mbe pia fidie we so a ekwa bi so no womo yire womo ho a Yankopom na nadom so Sompa Asem Mpe Nipa yetumi eboa womo enti ma me ha no ya na ya ni bre so pa o ya ni bre papa enti obi wo na bre pi no betra fidie we so no ofefe ne se a ya na no ho ye me wanwa yie papa oba pa me mo akwa babiem yeah bibia boko de pa chwan ma me ye fra wo sei pa che fe ma bra kwadu firi hin na baye pa che me fi CPC Crowfrom CPC heya pa chwan wa kosam ne se ya wo de abedan ye se ye nkomo ma me yo pa che me das pa che ma kosam ne se meni mi kunu awale mfie du mienu ni kunu ye friend ne sei ye friend akwasi sapon pa chwan okay pa che ya wo memu nan na de otoso mienu no oyale abema me wo no no onya abosumi nsia na we beka no ya ye bia ya chine na yale ni didi so a chesa akodru ba bi se lockdown nim na obubugu ho ko mfie nan ni ntimi so leda wakasa no ho awonte yesa me bone pampers yesa me tete aduane ma no bibia obenya chese de woda ho saa na mse modawroma me de bedam mo mse mo fidie ide ekwa akiri pa wiase nyina ehwe mo na mommoa me na me mpe me ba no pomasi bere enu nti na ba ha anwumre osu kunu no de se kwasi wusu pachwan oye adwuma we pachwa wane ne brafo mu tonton cars odi ne brafo odidi o mu na asen kakra ya de no ba lockdown nim yale ndia wona so dada na lockdown nim ne bubu ne gu ho de ne to form me pachwan I want to so de me pachwa da bi efri sa abre no moa pay na moa kasa mo de aboa mo ho ewo ayaresa fam pachwa moa de ye to na mo bebre mi mabusua fam ye to na mo mi kunu so abusua fam nyina chese de obia be ye abusua ne mienu de obia ya fa akra no ho enso so yale na ye ko no ensesa ma kwa na ekonachi okonachi saa sisa bia ma tina mde abeda amanyumiri meni abere papa mfie duni na me hyede oba ne friend say pacho ya friend Osei usu kwa me oh wadi mfie nai pacho wadi mfie du pacho ai mame kamesre na mabusa se ye ka se moye bi ampa moye bi de nanso so no akwai bi so no hin na mode makọ emodin de na emom no se yakonya mifie ana se yakọ malam ho yagusi de yabọ anwem ana hin na ade na kwa na ususu se hono de se ka ban nya yaresa sabre yade ba bi egina ne ginan pacho nya mifie de makọ bebre makọ nya mifie kuma se ha asore amintimi modin start ni de ne de koji ye koji a na chese ade ne still na ye hunu so na obia ba afa ne kompaebo
fane yesei ye konya me fia mpa kumase ade mpa ebo bebre afi adunsifo ne ye mfa kire ne nyina de yesi ye bia de me maame wa hole me ba ne ho saa wono so abere pa de wosi ye bia ya ye nso ensesa ma ade no kwa na ekwa kire akodu se de oda okura chese wono akasa wo bere me bere ne papa bere obi o wono ho bia bere tinam de abeda mo se ma dawro ma sam na abro me so wodi ni koji doctor krata wo twroma na ka cho se ye hunhum yade anase hospital yade o wase hospital yale na akwa no wanya problem wo na adwenem yade koji nde sana na omuka nti na wo da duro so a wonoma duro ni de wanoma duro na che o da duro so e wo gi omanfo enko Sompa TV akoda no aye kana asem no emfie du akoda ne maame kire se akoda no yade abo akoda no na wotumi nante na be na kakra mfie nan ni na afei kura de wagye atokete so a akoda amane hwenim aye dene enipa so ho wonfunu ye o nipa wonfunu ye oba patiwa na hwe no wo me pa cho me ne papa nyina na hwe no na o ye da kwa adwuma pa cho me de mfie duni me nya adwuma da ni papa kwa onu amusu kosko a na aka me ne mienu nko a hye de wa wo sei pa cho ma wonnan papa yi ka ho a enan me pa cho ai na odi sei otoso sei wona toso mienu wona di panyine na chi oso ne din ne de sei osei kwa me owusu no ko school wa hia yade be yire no sa me pa cho wan ko school da nko school da na yare ne ye no na wonya mfie nsia no na obi ka se yemfa ne nko asokore mampon na omu school ni bi wo ho ti bia na nko magin ti ekoye no na omu busabusa ensem bebre otimi kotolet mi si da bi otimi tete aduan mi si da bi na obo ne pampers mi sin ai so omu busa ye questions ni nyina awie no ana papa no frɛ me ka kyerɛ me sɛ oba ne de agye sɛ ɔde ne kɔ ntimi nyina wo school mo ha maame sesie akuni mu aye dendie na sabre no anu ya agye sɛ ye ha wani da ye so ebetumi aye oba pa na oba no susu sɛ de be poten na ye no wa adwenim kakra no efiri sɛ ye ha no ba so be doso ne ehu ba bia e beta aka afiri wa kasa wa adwenim no susu sɛ de yi na oba na ye no me de me ba ne de start na yale ne bae no ukwa sofofo ne obia beka ne de ti achi de na ma adwan he na mse da bi ade ne me follow hospital no de omoka no na mfi se beboa me ti doctor no me kwa me de ko gi no mbusabusa me nsema na doctor baako na last obusa me ma me oba no wo no osun am se me ba ne de me di ka wo first one osun pa second one ya me wu ne ya wo yale wan sua ma oda ho ma de achi ti ade achi ama mba na anti akra de me wu ne fi nra nyina wo nsun yo aso first one am won de osun pa na doctor ne se me ba na ho na yale ne start na wonya problem ne wo me yafunu ewo gi ho sa no mo ka chem ti me de free ho ne de ma fa mani amubu chese chinchi na ma wan hwe ye ho ensam no dɔɔso nti free ho na doctor ne ka sa de ma hu se eye sign na be sign me ba no yale na wo yale okay oba pa said you sika wa asem no yemu sakakra wa bra na wonyim no na otadi di abonten wuro ho kakra me pa cho da bi uni di abonten me pa cho da bi aya asem wo unkomodiem so te sen duru ba bia said you see any nipa unta ankokontokwa no kra de ba bia metie mu frebusa ho a mo beka eno de minim ye kra o papa so o papa so saa ono so ye dindin me pa cho ai orofo yen kwa Sompa TV akoda no watofom akoda na tofom watofom abreho ne maame tumi nya ne ho Facebook no Sompa 93.1 Sompa TV Ghana YouTube no so Sompa TV edie bay na asie ama akoda wo ba wiase krampo ye ka bone kra no a woni bone da anasi ebusa say awosan bone ni bi na aka na Adam na bone ana
Anasa akwada da kete so Nyankopon ni munyam baba bedadi am watumi asode ana. Eya asem pa o. Obapa enti ekokoba ne se wo man aduane adia kwa ba na ofa so de ma no. Ba sho agisa wotena fom na de wachi atwene dan. Na watwena be hye wo ha because on de ontimi nya hwe. To twene be hye wo ha na je so no so da fom na so disam tena fom se bom. Na matete ama ne kakra ebi so a opapa kra de ho a o ma me ntete ma no ono a na tete ma no wi a na ono so api na oni ho na me so me ya saa ye nyina saa na ye no otwe ne be hye ha na wate ba akokra ma no no se bi obem mi na je foforo no Mame so far no oba no ya ohun me pa cho da bi ohun kra acho da bi no an so ho saa ohun hwe no ohun se ne maame no me pa cho da bi onim se ne maame ne pa na kwaba ne saa dia se ne nani so problem aba ho ana ohun ade ho ano ate no de hwe ho asoso a ni nuanom timi ne di agro me pa cho da bi obi anko ne ho me pa cho da bi obi anko no ho ti hwan na da ne nchen ye ni nyina na da no da ne baby oda ne baby saa onuanu bia anko ne nchen pa cho da bi nti mi nya hwe nti wo kɔ ne nchen a onya hwe eti se o ma na aduane di wie na ama ne nsuo bi nom a eno aso de oda ne baby pa cho ai no an so oda ne baby saa wada hwa sese wutimi se ne honam tutu no obeshu saa dra na dwoa no otiam no oshu bele yeso ye ka ho na bele de abeda mo se wiase nyina obi ehu me beya omo ame na sese de ayede aburo me so ukuro mpa ne he pacho mi free fenso pacho ai sante fenso pacho ai akonya wo fi ana pacho da bi konya ne mu fie pacho da bi na ukunu su fie ukunu su frɛ on su free fenso ha Oh. Tieso pasi e de ne ma wo. Pacho de mpesa mo ye ma mu nyina ne se. Pacho me ba no, so de mo de na tusui. Mo fidie de minim se dru akire. Ewiase nyina hwe no. Obi owo mo bia, wo de ka no ne se me ba ne be sole a. Me de oba time me pe, me gine se me ba. Se nsusu enye ye ne se nya me be frɛ na. Ni nyina ni pakro be bo am ne wo ne nsam. Tinam de abeda mo no madawroma nti mo mo ame. Se ye ba bua se nyame be frɛ no kwan be so. Sompa FM. Wakoda ne ade so ama wana. Me pa try. Tinyame nya ne ho. Etinyame mfrɛ no. De besi bia me de osore ba meje no se o ba time me pe. Se nye Yesu because ale na me ko no. Ensesa mba. Ena makase bia me de aduro ye no no. Ontimi nkasara fe de watimi akasa. Ensesa bia mba akire nkoa na ekɔ. Ensesa ba akokora amma. Asem nti se wan kasa de untumi fa kwa bia so anyine nkwanfiri ne nsem. Me pa cho da bi. Na emom kropo twedi apɔ no obo no no. Ka osre ne sesa yaresa made a. Na dawroma. O me fa na de enko. Yes, na dawroma. Dem de na man because akra no kro no oda ho no. Me ba de widie mu ye ne jan kasa. Eti oda na chi se ye. Me pa cho ai. Na chi nye hwe kuro bia ntutu ho. Kafra. Aya samu. Mama kafra. Etu wo no de wontene ne kura da. Pacho da bu betene ne anu ya wo ye no sa na wa wi on kasa da. Ei. Efrisi ya wo ne ba wi ase nyina. Me pacho ai. Oba pa kafra. Omna Samuel. Oforisuo bema. Encha etiefo biem. Ayo part 2 mu ne ahwefo. Me amenwa pa kofi ono so US. Brahima awo kasa manjori Italy mem ya cham. Bia hwe situation
yenam wo ha edu ada se ya Oforisuo ehia no ma bi se mfat na ahomete because yenya wo mane bi ban se ya na ni nya maami ebi abebi obi kan ya na o kan ya ni pe bi ntina se sa kasa obi aka bi pen drume bi na wa wo maame o papa o ba o hwe ni dru ba bi na o hwe na obra ya na koku to dwani ma o sre se wrade se o be bre sa de ya onye ne nkwa nti ya na nkoje na home that's it maami ebi a ho na o kan ni pe bi ntina se but yenyina ya kan bi pen because me maame na o yare na me kone the way na eno ma si fa na mentimi nya no be catch ready say obeda ho no obebrese dia yankobo man kwaje na home na se fa na sem ko akwa no da ye pegya nsa no nyame ampata obere na chi kura san yedai akotukro ntine ma me busa ase bi anye na chi no because e wo fi no wa baba wa bisa ne de na similar say ya e wo bantama na eba ni say ya ni enyan oba ya wote yi obre e chen be ma no e wo mi se be ma na ekọ o de bia ba oba yi bre o si mfie be yi ni wonya adwuma da wan hwe enso a wonte na se da Oforisuo edu me bia de ebusebusa na ne kwa so a nanso edu me bia nya saa ampa ade ba ye doso because ye will be wa wonyem a onu obi atwa da pa na no de si he ya ye nwa ba na wonyem ya na ode twa mpo yi etimi si kokko nim ni wura ti na obusebusa ye na o ya adwen ya na ye pese ye kan nyina ne se ye musa ye ne ya nyini ye nim papa nim bone ye ne nam ho Oforisuo musa sa akura we pa de na waye eda na akura waye ani nnuanom enan mebo a This is 93.1 FM. Ubusa kwashi bi na areho ubusa se ya na ni nnuanom ni kodi agoro se da bi akura de nkwa no nkwa waye okra asen dume bi ana numa bi amte numa bi areho Oforisuo ye de ani je betra fidie su na dume bi ye di agoro a dume bi bibi bebo ma na sesa na o mani nyina na wo mu wonsam asuri aya kan etimi ka akora na no midura cha na bia ka akora bi omode ne nunzo ma akora na asiri ye musa se nunti na ma akora ya yesa na ana ye de adea menu mienu yenim so ye pani kura de anke bia betu bodu ma badan ebi kura na wakwa na saka wai wakwa gibi na hwan ekebe kekasa ba ye musa se akora won ko ba bia on si school dem da o nko school ni akokasa ni akola bi na akoye eno so de adea ti nipa o ti wi ase a ade sese wo yense ne de bia Oforisuo so study sade we ya topic bi ad beba ye futu sem bia no dumi bia asem na e ba ne na befa ene na befa ade be pa ne nipa ye ji wo wi ase sese maami waba o se na ni da so eni Nyankopon yi Nyankopon furu ya ne yen edi me ani atia ne mu sha ne yatiefo se ye den adu time fine yes ye nuanom a mo kyekere di nu han kyekere se minumpe manumpe kasi akra no obre so da na jo timi tiatia mu sha sanye fia o mutim kwa ye o mo afia ka we fia rebu okro be se tu Ghana because anajo tiem tiana wo tiemu no se so Oforisuo maami si ne bai kra no oye sure se ne ba no kro hu ade akra na behu anawo na obebusa no kwasi minsa yesen na wakase mienu ana minsa yesen baako me sha tale bai na wakase se akra so ntimi nkasa ndi so da ye ndai na sabe ke yawo sana wo ten ke yawo na daache me tofom a ka me ba pejame we de maami infie du aseye ni wonye adwuma da because of ne ben ne emusa sa akura ne de na waye maami de abeda yesremo no ma bi se ba se ya ye de se bebo dawuro na mo paya se na mo do ye nti ya trensa mutum asem na reho Oforisuo awo mu wonsam
ɛno ti na da bia ya ne yɛ kasa nipa wano kasa ɛne the way a wobɛhyia yɛ wo ho afatoɔ bo ababaawa bi wɔ aburokyi ma ɛfrɛ no Rihanna ɔbɔ no Rihanna nyinsɛn wɔkɔbɔ show a Natalia hyɛ no nafu na ayɛ dan wɔtwa taa nso sɛ ne nafu ne da hɔ saa ɛna Ghanafoɔ ma bi sua nam so wonim baabi a wofiri ɛna woyɛ saa nɔma no wonim baabi a Frank wagya saa nɔma no aha yawo akora da ne dem ko bi tim betwa mpoma na no ama na asram edumye bi a do obi de ye ne fie no wodi ko yo fie sai we aba ne sei no woto abeka se o de bi ntimento da awo emu wansam te dumye bi na se obi awo na oye ne mabasa basa na akoto akora na twen na mi kurokura me ne te won fie me di nkora no kura makwakoto na gu no so hwe ami oyo ba te se wa o ka kire mo se offer hwe me ho de metima ye adwuma kobo da metima sobode metima bayira ye so ameche no aton enso me ye de na magakwe ho na de ha dwen wo nipa da sane ya bra bom pa se nipa da sane se wo seya ana nipa da sane da so na se nkoyi a wo bre ya kai ke sabin predo se wo ya ponchi bi anka bro nyanka de na zaram ke de ye mpusu untimi nkuno. This is 93.1 FM. I don't want any money, and I no crumple than quite some day. It is the acquaintance we do time saying so. Ya na se wo free won sapan so eden. Akwa be so. Nemom e yesa wa ba na wo pra krai sebuka sembi. Se wo se me ba no no. Mami bo aba nya ne se wo be sre. Se ne ba ne so so ne gina krim. Ne se nka wa nkasa kra. Eno ne nam ne ba bi ankope. Obi to bicycle o se bicycle no wonpe bicycle ni sinje no koto moto na obi ka atwam na nani sa bere e no koto car o so plane ni cross so sa per ship nti wiase we woto a yemfa sua de ampa wo bi on kasa batokoba ma mi nya ne san kope se wo mum skum ho okọ ha no ye busa na de na ewom no ye wo mu grade a ye gye san kwada no ebi kura authority de na obetima ka ana obetima ye sign bi but wo mu ntimi nche no enti maami aya de so a yes akura bi okura na yes atimi to fa duane de na otimi gina gro na okeka no but we ni nuanom ba miense wo fi ho ka obenso nkomu je na nko no mu di agra nyenye na nko kasa bibi sa we out whatsema ketware ntimi yesi no ohwe ne sa Kennedy ade na akura wa ye ya yenya ya bawiase akura bone be no nkwa den na e ma reho nipa ma me ka se mi kire Oforisuo se ne wutie bia no yankopon no afa ne sa na nyame ye nenso amane wo wiase enunti se wonyam na wo na fa ho fa wo ba na oda nyame ase nti na awezafo se ne yire kwa wo so ene na bibia bibi na yire kwa wo so no wo na so hwehwehwe akora no ho se obi ya wo akora bi to a obo abata no wo mo ni no mo hwehwehwe akora ne nsa akora bu Asem Mpe Nipa ne nsa bi akeka bom ni ade eto hwehwe no sa na hwehwe nani ni ade na akora bu batisi fom se krim na okasa no oda nyame ase enkoto akora no ntontwene we hwe yenwa ba ode abedan Oforisuo esempa maame yesre wo mu na sebu mu nim de we ye beka ne saa ewo nuro ho ya wa haba bi ho na na bibia bibi so ati ase ye de anim de empanifo ye de ho bo mo kire no eduru no ma bi onipa bubugo se yetime kire ne honam ne nyina de duro na wati ase sa kura timi nante se wa ne na ya ne na ne mfon mebo a ne na ne mfon oh ne na ne mfon ne nsanso mfon eti minim de Oforisuo beti bayira homam nanso ade nyina no ase da bia mfa manyankopon ne yenhwe ewom se nyankopon ne bo ahaban ebo nipa eti ye ne ya kan se ye de ode abeda ye ne ye tiefo ene ya hwefo madaroma obi ye bi akoyie eti ya tru ye de nsa dansa yam se ye nwa ba de abeda ye se de wo mu bia na kofi mecha ntonso aboso minim de otimi ye bedidi nkomo bi ne ahwade what ye nim ne ayaka nipa na me bo ni din no me ye bedidi nkomo bi ne ahwe because aduro bu aduro na kuro bi wa na kuro bi so to aso short as we nya hospital yade ko ebe me manenuro cha nya hospital yade ese se ye kire no se ma create mi sore nante ne wanti man kasa kra maami ompe me bo ma me ompe ope Oforisuo eti afa na minim se na tie bia no
nyankopɔ bɛma ne nsa so medase okay pokwa bena bra asɛm no emoya pa na nsumakonim aya na memo be ma no ene obeya baso obeya kwa di nim so e ba tanti nyame na abona baso ba memo be ma na baso anso obi wo no mama ya na no ye ni program wa wo memu akumakunum fefefe odwane ayedai eja no obekai last week Friday kaipa so kan aya asem kase o ma adwinim odwane eja no e man num wo kura odwane yo odwane na kobrane won sori da na bema kobrane ko na waba no be ti adwane ama oh ukunu ya kan se omla information tunisem na me share wate nyame beka no ofosu yenim komo bi nko akiri na yen hwade because we a spiritual realms me hu bi da yewo na me wa abere obi wo fie sa abere wa no obewuo no ode mami ensa di kan ansana ode adie bi a mempese me bodi pa esua oben munyamfo bi papa ba ya kama pa bla nyasem ketwa de sadene so ano no dini abra akwa ne bresa 25 years ansana owo uchiniye pa na me kan se na me kan se bra wo ya baba na wutie mi a hyeda yi wasum ye ne timpa wo ya brantie na wutie mi a hyeda yi wasum ne timpa honam na ye de ko na ye de bana ye fa ne se ne nyina ye ize no enye ize me sa o ovosio se nyame anya wadom abusua na ofiri mu no sa abusua na ene besa so de chen atu sisim ye atwon wo ko ne ye atwon ye yodium yeduo ye wagudie bi wo hu mu a kese bokete boado diasa boss brass banding na ekobasa wan ye nya no kobrane bi ba kobrane bi kunu kobrane be yire kobrane bi agapade ne atwon wahia ene ye bɔ ne bede ye se no tinte so guso enam wo de obeye me ka baba wo bia opra na ne maame nwia etwam no opra gu ne maame nwia ne naso okokan wo se woni kosua wei ehunu se me pra e maame ne se oh me ehunu na so ade awayem de amia pa min kahwe twen na be hunu e wa so wonti be nyam hwe ababa ne wangu me se ni nipadua no etwam kwa wo usade na pampan de akiri otimi tosio no to spragum ba bokateman de kokodwale etu nipadua no kan oh spray bokateman bra asem na make cha wasa no matiwase it is dynamic spiritual agony toria asema make sana ye kan say no ye numu asem ma ye kan eni ye bie ye nkura bre ye de tiebu abusua ne yetimu no wodi wo fam ti wonim de meka mesoma fam da kwanda ho no enye ne papam no de da ho ye nka se bisu na so be wura mu a woni koso we be wura mu akọ eche no wo ho se we na odaya wo mu a nyema ta no nya ne maketwa asem kaka na medeka esi agoni intam de agoni ne be wura mu se maame fie ni papa fie se o ya baba na wutiem na fa ne matra ababa obi wonu ma ne hu ye fe be bia koye enso be ma we be so ne so no kwa no ye be so ne so no kwa no ye be so ye so ne sa te sa kokọ ehwete aburo di ma ne ma o se ya se na brabo enso ne mo ne ma fe kama ente so bia ye tie gu fom bia wotiem asem bi obi ka to wanim asem bi obi ka to wachi edi yenya you make say you very very careful ye maba wa wedi esi ye mami wa brawie ye nyina bon person nyame na nche ntumi mfama no se esese nyame invite na nyame na invite no se esese nyame na mena ni monyam de adi wo maame na busuamu a ono oni monyam fo yesu no se bi producer na ni chiri fa wiase nyina on chire na ho odin ebra Lazarus ewu ye nanan o sorry ye nyame ankasa mayen because nipa bi ntimi nyagi so ne yankopon sabun san faade a o seni yo
na ya bata no ya na ya dwen koso ababa wa benyini na wonya ngoya odina brabo to atopre abrantie nyini na se wo sori na wo sori man so a odina brabo to atopre de num kasa nye na brabo nye wodwen se fie no ofre busuamu hwe okay ye be se wa brabo enti ye hwe ye brabo yi a ebetumi aboa ye me ye dache ene sa ni ma we eguso a happy eguso a happy because me kura no me hu ye kura ne nra obi kura ka kire me also wo ba mako ai wa ba miensa ba ko pa ne papa ne kura no na no we ache a ne mpa miensa nyina asabe obi ye yare fom gufi why eti ye besire ye maba won ye mrantie empo ye nipa ye tiase ha obi ni mo bi o wona so nyini se die yi wona so ye se hwan hwe wono kasa ye de komunu sofu bi e wo preachie na wo hwa baba wo bi on ne kasa baba na tebe bubu ne kum at one by force ye nim ye hwe no kasa ye ne ye hwe no kasa ya abrabo ne betimi aboa yen am ye tima ko ye nim anya sade ya wo ha wo satan ene ahumoni efiri opose efiri asase nuemu eba no nyame anya aduma ko hye ho bema nyame anya aduma ko hye ho oba na ko fo wo ye ne tasa e de ababa boye nyame anka senche na ho de ne ho sra ene tumi se nyame ebe yi ba ta brante ya maame ne obre sa maame mpo no yemfom so a afidie sunti no ewurade mfa nche no ne wonya bo abrante ne fama na se ono nka se yi ba te no se papa ni mom ana afumu a ana fie monsanfo bi na atabiri bibi na so abofra ya ewurade nche na hoden na nwosrempie yemfa ne monyam kese yemfa ma ewurade amen amen odifo pokwabana no abrotia ofo so bema asem na reho papa o de se ma mefa enchiama sister uso o ti krom be joy fashion on ya na epempa mentade de hye on pama me kama comment no mesra ope obi ama na pamontade ama wano akon ho na watimi aboa e wa dwoso ti krom na ofo so be amango ase ho ano wo so wura ti krom amango ase won sa be nkom so ho na obi hu no na eya na oba tan na se wo yo wofo na se asem se beto kwan mu a obeka se maami wo opese nyankopon kum ne beya na ofo so se udo wo bi a me kai se me se kwan bi oda ho afimu a na ontimi enye hwe no ade ebe chiama wakọ ne kra achi no yete se yade ni mu ayede a minua wodi machi maami rose so wo fe ya se ba bi wo bi one maami kwan edu ne man bi ni abusua ne nyina me chia wo no minua no yede ne call hospital no kra na ko edi nka wo ho ne amanfo bi bu aya ye sa ne ko This is 93.1 FM. na ofiri mu na chiri no na minua na asem o ka ne se minim se me mpa ye nu ami boy ye nso na nyankopon atie mi yo fi se odo obi na so wo sa titi ni mu ne sa wo yaw ni mu a eya na wo Philippines no e de man mo se wono ankasa kola woda ho because obi a oben wo pa se wo ba wo nsunu sini obi a oben wo se bi a o papa na se wo maame na wo hwe se de na ho keka sitia ono ankasa timi ye ne bibia na ekire na bia woda ho bem ntimi nya ne ho hwe na wo timi ho se obrankasa osori anu wate ato wa wo kopagya no so a wo so ne mu anam so mate ato mu nyina mu gufo mu a aya sometimes o bompa ye se awurade sempo no se boni bi mpo na maye ana se mibusuani bi aye ana se bi ase nipa kro no waye e na hu sunsuaso no e ba mi so se yi a awurade fa yemfo nso o kyeye na hwe na se bi ase ontimi nsori bie mu a mane nkonkoda din na wonje na home aya da ya enipa woda fa akose whole day ama men kan ye bre so de sa na ye ka no ana se holiday eba na se bia wotena fie ba be se be weekends mu ho na bia Friday wakwadwo ahome Saturday wakwadwo ahome Sunday na Monday asa to aso for so be ma wanka se odi ba bi kwa woda fa akokora mpa na honam ya woda honam na emu ya wo ya how much more so bia wada ho 4 good years mami on se no ate kafra wabre wapim so bia yesa wa wonti wo brase
ɛna na asɛm wo kan ye no begina ncha aka sɛ bi opese okum ne ba wonte yaw na se amane a wo fam no wonte ase sɛ oba wo hyɛda mu nko a 10 good years umpie nkɔ ba bia nyame na aye na dom ne mfie no mibisa ne mfie na wo hwɛ sese ba bia wo na obeka sɛ bia wanyini kyɛn ne mfie na wanya no onyini nu ba bia da bia sensa akwada no wakoye adesoa de ama no bia mpese obewo na nka ne ba be ya adesoa ama no why na mpese bi krampa wo wi na nka akwada 10 years kasa be otimi krampo ko senso ble ne maame ye bia pipe wo fi obetimi afele gallons ne ade a wo hojeli kanse ho e de ama ne maame se bia beto pipe mu a eti yesre se obia wo moa obia wo adro amanfo bi esusu se bi kura betimi ai se autism fo ibi ono ma ya na ono ma dwenwa ka se omo eye omo niema bote no but ye nua ye nim ya bofra ya woda ho se na ni kolampo ho ade no kolampo no and also ya another question a ye bisa eti ye sre nyankopon se obi wo ho no wo na adura onka nipa kro na koma no meso Asem Mpe Nipa dwumadie ye ne nua bayi mu se de da ne da wonum ye ma ye no sempo sa akwada no so no obre nyankopon hwe ne se bia na yare samaya o ma akwada no nkoda din na onye na home akwada ne nimbone bia ya wo ba wi asa bebre sei sa de hu nipa bi nso na bia wa ye bone ne nananom bi nso na bia wa ye bone e na bia ho asotwe no so ba yesre nyankopon so hu ye mobo na wo hu abusua ne mobo na ompeja akwada no fa bone nche se be ya akwada no benya na hoto no fo so be ma yenim se ye nsore no na ya papa no ma wonu mu nim from ya papa no mu nim aduro no wonu ma fra ye se bi ombetimi akoye moa na akwada nyina hoto na bi nso etimi aka ne maame ne papa ne ba ne se ya wanhwe abesian kwa no mbebule because akwakoye ade so je se sika nyina sa sika nyina ye atwehwe akora no so no epuntu obi amem yesre obi owo mo bia no mekoye moa na ba bi edu ne de ato de edofo so maame fancy ase no okay abadwafo akasa na asemu ameka amawiase manyina tie ne se yen tonko so ehwe ya no kasa yie asemu ametumi aka na anwumire no no se yen hwe ya no kasa yie biem what mama kan che o se nyankopon akasa no oboye obo ayirefie oboye no odi ayirefie kan Pre dia wadwene be che o se onkasa ntia wo bia ebi kura na wonye wadwene se wo be ma no be ware oba no be ware enso ade bia wo ye kire wa bere wa bi fie ho no emire bi kasa bia wo kasa tia papa na no ofrafuom ho ba no emire bi maami bia na wo so hine konsuo no na wo sere no no ebi o kasa bi kire o na wunyini ware ye wo yire fi enuti ye hwe ya no kasa yie sende ya tin wo twronum se ni frani bi na mo busa Yesu Kristo se na akwadai wonye bone o na tie ben na asie ni awo na ni framu wo se sede be ya nyankopon ni monyam bedadi ene tie sra wo soro ne krupo twedi ampon se ye ni brem sa ansankyene no bi na ACD ene sister ene Asem Mpe Nipa duru ye so sani monyam no bedadi sa akwadai watofom no besa asode amana be yensankyene de a ye besere wo soro na medie masem ameka nyina ne se ye hwe ya no yie ye bebo awuram no na eye kasetia eti akwadai die be pa na waye eti ebusa se eye awosan bone Adam na na bone no ana ena ma akwadai watofom prim sei ne mum sani da so ho ne ayarsa ho dia mi wogidie kese se entoma yenso de no ne nyakopon amane saso ma meka wakoma to ye mwate ye Sompa se This is 93.1 FM. nya meka sa ye ho papa entoma yenso de no nyakopon be hye ne wani munyam obeda ne wadi akyerew wate course bi kura fitiase a ebeba nipa mienu bi afre watofom no be so de se no nante
no timi koba krikri kakra any obey America sa ono abra no ada nyame beye ti lockdown nim na me wo na chi 2 weeks and obubugu a wan shori bi nyame beye what okay ya den chiakase ye bekwa akoma ye papa na adom wo hwe moru no moru kaseti ano no ye den chiakase be ma na nwumire na watwi so dedicate show na sa ama no wa ya de kase ama me aka me ho adwiri me frise moru so ko kaseti ano ai from so no ebasa no a de nipa no peso ye obia no wo so be ji mama na ye na so no sa chopa bamu a ya na eduru babia mpanifo etie eno ti ye papa wo kaseti amuru no me ogidie kase se obema matene ka kora nwumere ai muru kaseti ano no ai kasa ketre mana dane more ni natiana oh moro hu ade nem se wan hwe ye program na ye na last week ajo ya manfo ebusebusa na ebaji wo mo nsem efise ye nim bia ye de ye atene de momu nyante bi se kamo ne ye na adwini bom mo ne ye na fa adwini bom office ode a ye de ye hu ne de yate no moro no enche obetwini ka ye ya ka kire wiase nyina ebebam moro be hu ade atwini ka na mom se bibia tutodin a yede ne betra se donhwere baako na ono akora won kazantia obi abio enti oba pa ka akoma to ye mwate nyame otumi 0551 0551 0548 0548 na yenko ne ani afrefo enko twetwe nkomo yenwia wo faase no watofom kwan be ne be fa so be pagya no eyasem hello yeah Majo Osei Mpe Nipa Over past 7 years. Yetio. Na oposto na mka me bisasa maame no anyambia ono ni wura no ma check omo genotype de. Ebetimi akoba sebia. Apa no genotype no ana ono maame no genotype no ehia enkura ni bibetimi aye normal bisu o ha betimi affect omo. We no de kai omo ba ni dia kai ne ke adwene be ko na nkwala na miensa ka ho mo den kama. And mom pay na nyame tane ale mai. No okay. Hello. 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 Me Milani. Bajaye ofo. Emi na oho ye de. Me bacha nyankopa do me ho ye pa na mo so e. Kama ye ho den so pani akatua penti no obi abutuma ye ma. Ni made yama me raho. Oh. For edisi mikro musa akwano fe. And a convention be the canon, me so what that them when you are 30 years, we are 1 year. More brave, as men can say, the actors say, and to us, then so no, yes, to a man, you know, would do on one. I can't know, and none of who of Sabayaba, who better know it, your wins, no better know it, your wins, no. Yare ne beye na prane down of the say a prane robon tin be mukopin say or chair me but no chair me back in when you're 30 years and sana who a bomb pie say umudi abe dam we get a dim pegan and sa the one me pay and then no in me about no one cafe okay hello yay. Good evening. Oba pa Majo so. Na mo ho ye de. Sompa ni akatua petu bia ho ye. Me benyamia so ma sama de mi fili no. Ei. Na fili ne ya do so afidi so. Na o so be ma. Eni me de ra ho pa. Ya asem o. Na o akula eni me. Ya asem o. Na me be sane yare bom pae. Amen. Dem pae bezina mu ema yehu eni da so ka kan de gidi se ye be sisi na me be sane yare. Okay. Hello. Baby afre udin. Hello, good evening. Majo so yetio.
Acho akwara na sem na mpese me kakaka. Yentio. Akwara mo de ko konfanochi ebi affair faculty no wona. Doctor say na fe we you. Enye sunsun we bia cerebral palsy oni bia. Jo. But what the konfanochi ebi o mo fe nkola yi na ya no mo fe psychiatric. Ajo. Mbese ne kama. Yeah, that's it. Hello. This is 93.1 FM. Hello. Ya cho so mame, baby afre udin. Hello. Never cho believe. Ma jo so mame. Never cho Sompa program no person. We are Sompa Asem Mpe Nipa. Yeah, programs na ogina no. Never cho wadawoma. Kalana 7 person kakaka. Ma maintenance na ya transfer no ye ni abre ye pekwa ye befa so besa ne ade. Ya your friend is Asem Enra akutuja edisi. Of sika ewo obi ena say mama no ton ade. Ana ne refi no won sika no to from na wa ankofa. Abaye bi the first sika no. O first sika no wasene dia ye kan ye ni masem ni na asem a be mo ne ne na be kan ye ne se ye pebia ye mfan ye no asem o kan ye no enti mama no so ka se obi a tibidie wase ye ne pebia ne mfan ye no enti we so de waka no e be ye ho. Okay. Hello. Hello. Good evening, baby. Free. Good evening, Oforisuo. My jeso. Na bijili so ho ye. Kama pa. Yeah, but about the nasi. We de me do kruma sante mampon obofo ni. Okay. Oforisuo be ma we de chake se na mde ma bejofo nyina na tifo. Na maami asemi a wode beda bejofo yi. Mesre obi a wo mo bia ese ye wo hunhumu tumi no ye moa mama mi ne bai wontimi mpega na se de abedofo nyina kan se nyame mpu enye ne pesa bofo betena sia no anka semfre ni pim ba me fa bofra no na mese aboafo a mo etie dwumadi nyina mo mami moa because obi a wo nye dwumade timi se aho kire da beba no so na yempe kaka na yemfa emo amani na megidi se brace mu na kokon so be se no nyam na me sure no kan won tene nim kyerem dwumadi amodie na da wase bebre. Amen. Aha ne adu ofre no enyina ebesie maame de be ka kyerɛ wo nse kan akoma to yem ate Sompa Asem Mpe Nipa no obeduru ha wabafie ensem se ya ne di akyire se yade na adane konu akora no ebinie kan akoma to yem ate ebedi akyire ne aboa wate ma yemu hyehyew ensuro efri na ekono behun se de nyam kopon anim onyam besi adadi wo Sompa FM kan akoma to yem 3A Herbal Center ye konia kotu koko na se ye konia tu koko na se dia ye 3A co capsules koko master ena sabre ye kokonom sanu power 3A Herbal Center wo mo ene de abadwa so amanfo atu aguso papa odofo eduru ba bia nipa no ho odi nyina gina osisi ni so eduru ba bi na sisi no ya akonton ya chia na kire se center boat no ankasa ne ho aka no se ka akura center boat bu a ekwa na achia nipadua so center boat no bu a osisi no na atwe firi so na echiachi akoko no tumi ema no basa amaman agina osisi mu a ekoko ena eyesa be ma eduru ba bia ompam agudie enyefe efiri se koko aju osisi no aboso sisie no a 10 point no koba no eno ena ye oye obeda akọ na waba eno so sisie adwuma koko ena yesa woni so ayo wisi eduru ba bia otimi eposa wani na wani ayizozozo koko no uja nan eduru ba bia na emoja efrimu ba bema se koba ne sa mema yo no emu eba form ohonam eduru ba bia adware kura na honam yo hini koko adia koko timi ye no eno ti na 3 Herbal Center wo ba ye was debi Ghana for ni wiase fo nyina ho kire wo mo eno to the 3 Eco Capsules koko master wo dia badwa so etu koko na sem na ye koko aduro we die
se wonom a wote se de otia na yanom de bi omde abadwa so no wahwe ntimi tu kwai empo ufiri wo kura ekọ faako a wagya no no wahwe abayu agu ho ade nim guase bebrew make am for 3 cocoa capsules cocoa master nam de ama ye fa tu cocoa na se ebeboa wie papa be duru ba bi a point asisi ho tuntuntum cocoa no na ye sanse nkyerene no ye kokoli na gaba da ne ye ba misi ye ba ne apidank ye ko 3 cocoa capsules ne ato ne de atu ye cocoa no ase 0546 107 107 0546 107 107 Joe Apple Electricals wo frew say Joe Apple Electricals ye frew dia na wo se brane beto signal cable every say sa wo ya wo dia badwa so we eye Ghana wo ya every say signal cable ba ye no Ghana wo da no mo hwe ye no mo de ye Joe Apple Electrical signal cable okofa de badwa so no eye kopa wo ya so ye koni akwakoto wo ya ne dia wo ya ye fie pa dia na eye signal cable ena make am for nam dia ma eye kopa wo yanko an eno tu de wo ya wo fie no electricity bill be ba na wo from adentia se manyina mo ho de no e fa wo yanimu a e fom nketenkete speed bi anim eno nti no be no be ba no na e wo from pi o manfo dodo no na je signal cable atum na wo de edi dwuma wo de wo ya wo fie e fie no a e hyehye na so atie ni nyina no o manfo no atumi ade signal cable ena wo ya wo fie nti ena saade no akwa no hey make a signal cable na media ma every say Ghana Standard Board for ajatum electricity for ajatum efiewura for ajatum sana energy commission for say signal cable no do sample no esisu dimayam say Ghana ni bia nto no fa wo ya ni fie o say pepradia bia da ye de ton ye de ewo ya fie bia no Joe Apostle bana kache na so ya wo bi underground cables and transformers ahodo nyina eno so wo to bi say ye ko Joe Apple Electricals na ya kwa to signal cable dia Japan house no wonne MTN abrosa kese no e de hwe animu e wo PZ afam wo Kumasi Asem na make kire wi Kumasi Asem na make kire wi Japan house wonne MTN abrosa kese PZ afam wo no uduru ho apotem wo super Joe Apple Electricals wo mo mototo wo ya no mdo so ho e mo bi fa chenchina koda no wasokwa wo se wo Joe Apple okwa hotel so kama RCC Tasi Rango de nyame abedum Ghana abedum Ashanti Joe Apple Electricals wo ho yenko na yenko to wo ya papa every signal cable ba Ghana ha na fiensia ni o manfo atum edwa kase ana ehyehyehye nyina no wa kase wo hu se to atwa ni nyina ye signal cable na ye de ewo ya ye ama eja no nyina no aba from every say ye de Ghana woda na ye ko Joe Apple Electricals so na ya from kwan ya mfre wa homatrufo we so 0246 90 58 98 0246 90 58 98 and 0543 93 4550 0543 93 4550 yanko Joe Apple wakache na yanko per signal cable na yemfa enwo ya yefie ebeboa ye yie papa Kens hour ekoso ewo Sompa FM Sompa TV Sompa Kranza Sompa Kumase wonu bonyafo Canada Japan akompreko wo se omanfo enkonemwa na si ahene ne atu ahene fo enhwe na omonfa osurukokuruku franka no mani him omanfo hwe ne pa wayo na saa ne pa no betumi atie bi dia Kens hour ekoso edafia da no na ya boni ko nsia so tie dwuma di we bia obehu se ese to aba no ede ma Canada Japan a wankasa obetumi ehunu eno ti no efiada emane mpawtri so Kens hour no eba so no nan ekosi no nsia brem Canada Japan wo mom kasa de ma no omo ano tene eyi kwan kama ye ko ne ko tie bi ye pe bibi afo ye numini ma ye mizo odi for pokwa na rap na campus me yema mo no na ye kwani akwa no mizo dia ye mango flavor o miss fruity ho na wodofo miss fruity na kasa na yema nkoda papa onyini no ebe ye fefefe saa na mo kala no so be fefefe na mango flavor no kasa de emu ye se tenkom emu odu papa anopa so twitwi usiwie ye kra na opa bobi ebe bo pa ama kombede na ache odofo edu ba bi adwumaten no eso wonfa so na se wanya hoɔden asan ko nyuma so ya na abrahu pipa miza
5G ena sabre me kanfo na me dia ma ho unum bia ebeboa galamse fo agya tum azin fo agya tum ye ma me mo wo dwa so no ye enonom ya no ye me mobo ye no 5G no bi ebeboa ama hodi na giragina so kina ye be so de se prim ne akwa enwuma so umpewe na apede he aponto ni abadi aponto abadi to ene usual ni nyina da ye hia mizu ene 5G meza ebeboa ama service no akonka ye pam manager Daniel ewo 21st clinic ehwa overseas ye ko ho ye benya bia to sana Bikan supermarket sisters ewa abawa o post office anomanye heye okwa ubenya bia to mama Esther enso Atcom Royal Ventures no ewo Baptist University ebuakwa yenkonye kope bintowate ebeboa ye pa PNC Ventures or frem na PNC Ventures wa anomanye taxi station wa Charity Hospital no junction no woni no enedi ehwanimu yakwa ibenya bi o PNC ho na Sachi Enterprise ewa safo abinchi woni VIP car park no enedi hwanimu ye friend na Sachi wa homatufo we so 0246 270221 0246 270221 and 0558 1063 48 0558 106348 yakona Sachi ye benya bi ato kwaku oche company limited puwe mantem kofodua na mekan ho na benya bi ato ye frɛ kwaku oche company wo 0243 329414 0243 329414 Eastern region puwe mantem na meka kire okwa benya bi ewo kwaku oche company limited KF Kinju Enterprise ewo Num Hotel heya swam heya eno de ne important heya Kinju ebema obi ato wo doso pro ewo na kache mizu N5G meza 0263185869 0263185869 yanko nyekope mizu na yemfa eni adwuma ebeboa yeyi papa ye keka koye nimu no na enye abasobodi a abano enya asem ketwa kura no sa abasobodi no NCA ena ede ama Sompa FM Sompa TV na abasobodi no mu nkomo no ede tie ni ye po amantem wo se di kanfo ye de ke bada ben nanso so no nyuma pa ye unity no ye di abam stations ahodo edu enwotwe ye yin Ghana ye nyina no Sompa 93.1 ye ka ho na enkomo no nyina ne se digital audio broadcasting na che se abefo akwante poso no ye ka ho ubetumi tie radio no ewo nkran ubetumi tie no kumase na de tie akokoba ne san ne se wo NCA fo mramu no eduru ba bia wo radio no wo ma no ewo ba bia kopem nanso so no radio sa edu nwotwe a NCA fo yi no wuchim ya no ano 93.1 betumi nya nkran ubetumi nya ne kumase a eno ntino abasobode aba no ede emu hwam digital audio broadcasting no Sompa 93.1 ye ka ho ye yo tententu Sompa FM ene Sompa 2B ye tufa soro ye sana masase so ya keka manfo bebre good dem adro bianka dem Sompa FM Sompa TV the whole Ghana baby a person utie Sompa 93.1 NCSA uchim ya 93.1 ubenya yen you kumase enum hotel heya nanso so ye beka sa me wiase ene Ghana ubi abeti enka ni nyina ya de be enyuma pantia onyuma panado benam eno ti abasobode we NCF we beda o mase se omu ahwe na omu anfo mani anto ba bia wedi afrenchem NCF na mama wo se Ghana NCF we no boss no wo bo adwuma kire se kaya ba bia kasikatuatu do ma hwe ho omu cheke de eko omu cheke ba bia fidie ne ho mana koduro ene omu anfo o masom eno ti yakwa computer so dwede mra de waba no anya atenase ansa na ye bekọ aba no ma memem akwa aba oba pampom te sei Nyankopon adom udin de sei acho ye freme afia firi hin na ba ye mi firi tabro mase afia de udin ne afia de afia de acho afia na enti ye beka kire moro ni na busuafo se omonto omoboase efiri se
yɛde telephone no na ɛyɛ adwuma ɛno ti yɛhwɛ sɛ yɛ papa no ɛbɛfrɛ yɛn na yɛne moru adi nkɔmmɔ anwummere ya yɛ papa no ɛfrɛ di a ne moru bɛdi nkɔmmɔ ɛfiri sɛ nnwoma gu akwan so a yɛko ɛde kɔ yɛnim yɛkɔ computer so adwadie mmra de aka yɛde bɛbrɛ mu wayo hello dog wayo wagyina so akyɛ dog when one get to I just say maybe enti wayo si pa de ye ntwa movie wa ha o nti omo kan nyame so mu nyae de omo wayo si kire no go ye ntwa movie wa ha dog no challenge na your course na at the passe omo gbo because omo be rap to nyum no who say omo nkase hey Sompa FM wo say wa mu na wo be ya na say wo wife me ba cho no wife no be fane mami dog hello madam dog yes madam almost all mami fans but nye no na ye marking scream no kra wa ha eno de enka ho na wo say wo beto 5G enwom ama ya na so be na rap me ba cho me oh is there so enwom no ya tu nyina ama na so aka na rap oja mo ma fa na capella we ku ansa ene ye tie o 5G. Is it no so be rap na so ansa na no obeto nyuma na meboa ene my acapella name Millionaribo Oriba na the auto nyum no kra no de na ha me te say osa no ribe no de wa chire no me ba cho adaru mo ko Pentecost na say assemblies okay why are there na eno no yemfa enti yepe wa wo de in fact me fere wa yosi panye sanka enwom no ka me nkasa kra ma fa foforo bet nze wa yosi mintimi ya na yeresa enti ze no yepe wa wo nwom anase wo de yepe wa rap mpacho mesrew wo ye oba ntimi ma hip hop low yikura low bpm na fe wo de ayama wadaroma eti o yeah rap mami yo mizo yeah mizo yeah mizo da yan sense okay the mizo da yan sense okay the passport apple pineapple banana to fruit to be yawo I just me unindi ya hey energy ni uba fanopa hey mizo yeah tie Sompa me ba cho yenwie yo ti sire ndie enye food stop wadaroma yeah rap my uncle last one okay yo mizo yeah sugar free so yeah sugar free pineapple apple banana fruit to be sugar free ubenya huwade ubenya energy sugar free uwa diabetes akuti ningi jamredia sugar free utu ningi Tamizo drink na ono ma ubenya huwade Sompa FM for wayo sire de yetene nka no in fact wayo sire ntino yentimi nka se ye man na nya sa paade a gozu go betu esika anti oh what the mama no nsi e and you say no
o dia no ma wu kuna ba be fa ana say when you was him to wa ba be fa wa de e ba cho umizo wa Hawaii ya da se pa say ozo so wa ye nwuma ma friend say mizo. Okay. Ya mahwefo ne atiefo nyina kwa babiem eba de asanteman agye atum yen yo tententu baafo se boye ntaba mu a ye nam soro enam fom ye maame bi ewo ha ye ne no ebe twetwe nkomo enya asem keto akra na obi kura frebusa se de na NCA fo ede aba no enam se abasobode efrise radio stations maako edunwotwe ena the whole Ghana will be biatum enti baby e gina o Ghana fan na babia no Sompa obete yenka unlike first no opay ya obre eno tiansie fo no de yaka ho ye ba ye di sei ye da omo ase papa na ye beda adwuma mpanifo so ase ye ba ye de omo ahwo ama radio atumi apagya abasobodie wei ye tumi agibie no ya hoho a efrise radio no the whole Ghana babia begina bia no Sompa 93.1 obete yenka uchimto ho a obete yenka enya asem ketokra abrotia ye na we no wo koto afidi a wasa wo to the guitar one no ai we na DAD okay digital audio broadcast digital audio broadcasting enti anti wo wa yi no wo fide bia koto radio wo said they you make sure say wo to the guitar enye digital mesro baby a wona we kire said na say e we kire say nkrafo na wo nyaye na emo to the guitar one dia wo was hwi akwantomra wo baby a wo chim 93.1 na Sompa FM na double life mount ya na mo koto afidie no so a ya na mo de kakra bia so no ma to the guitar one no e na betimi aboa am wa hwe ye no atie yen so okay oba pa me mo akwa babiem yeah ja empom te sei yankopon adom na so di no de sei afia afia firi hin na ba ye mi firi maase ye besere se mo nkata na nim mayen aha oba pa wakosam ne san ya wo de abedan yen se ye moa o wakosam ne sa anadwi de boko de abasa momoa me nsonye boko sa asem ne boy bia wo mienu boy no me ne wo mienu ya friend no say e friend no Anthony Foku so wo henfa wote maase tabuo ebo ho sasampa wona na wo say mienu wo yo ho ade pa cho debi wa nyo ho ade pa cho debi empratwe ni mu a pa chan na mo busuafo nim se na mote ho pa chan no kedie na asie de asi nyina ne se mne ne wo ho no mo na ase o pemi ase wo pemi me so me peno ase me mpeno intimine ne ma wadi die na just say I on and off pa chan I say I said die menene nam ho na ase wo pemi ase wo pemi me so ase me peno ase me mpeno intimine nam ho na wo na wo peno mi ade na ma adwene se me nka ase me kwa wo ba bi foforo bia ono na ase wo mpeno so se me na wo abosu ni nti de bia wo ne me ntokwa na me call me baby no so call ne baby na ase ne kasa ne nyamu no me ne ko kakla se wo de se wo si bibi wo fie ntimi bo odua enyan bibi wo ni fie sese enti wo ka eno na manka ne yie enti wo ka chem se ade kura wo ba me yi ano in fact ma bele yie papa baby wo se me chine ko bia me china ko me da ho wo ka chere ne sese so de bibi wo fie enti ye wo bibi a enyan sana me ka chere wo ka chere wo kunu no pa chan ana se de one na wo no dem ne na wo no eno o sese eno o sese ade kro no manhwe obo me yi ano asem na waka no pa chan na o ka asem no de na asi akire de asie ni se me na ma na me ton ade e na bla bi ka so wo pemi na bla ne ka so wo pemi na me so ma mpopu miti na wo ka so wo beboa me na me ne na ma ti eye kakra na me ne ko hia baabi si ye pia kwa akoda ye pia koda anche na me se bla de ne life nya me fe nti wo se me twe me ho de wo ko hu ne foforo no me pa chan e na wo ne pie se wo ne koda pa chan na je se mo akeka si mo ataache me pa chan ti afede wo ko jem ai eti mo ko na de me ne ko pie ko ya na anche bia mo se bibia be wo me hese awo he misisi
Woto ho no. Me pa chan. I said ye wo panie no. Me pa chan. Eya me ya ye. Wo ne be ma no die. Me ne die. Enna mu ana bibi be wo. Da bi me free ho be me fie che kakra. Na we no entina mpanifo se bia wo fa konfo yira. Amuti asoso fa woto ho no. Saa de we ne koye sister yi. Etu free wo ba fie na saa de ne be ye. Anche bia me da ho na ase bibia wo me se Jesus de na wo me saa no. Ti me kan sa na ase me koda ha ase abodam program koda ase abodam program. Ti se free wo me nya ahoto bi ma nante na me baabi wo hokora ya kire wo kora wo kwa wunya sika kora ma fie so wo beko. Na nsan ya be me ya ba me nchen. Ensem bi wo ho a wa ba be keka a kire am me hu se. E de be ensem no be keka an. Ode ade na ye me. Wasisi ya na bibi ni nane na mo ye mese yan. Wasisi ya na bibi hunhuna mese yan. Wase yan ti sofu bi ba TV so na mse aha nyina amako wase obi anu obetumi aboagye se nyame ne fa so ka se na de wajew enti hwe nyaw na mse ana me ble pa o eye me ya sa ntumi nye hwe wase wode mbe kɔ maame bi ho na maame no aboa me ama me ho atɔ me na mse wonfa me nkɔ me ye ready so wonfa ma ankɔ ebe si saabili se de me ntumi na kola me honam nyina ya me ja ade ne nam nipadua mu saa bla me bre na me dia ba sem pa acho mommoa me na me eti ukunu nu ankasa gya tum se wona de saa de na ye o me pa acha ne nsem no hu fi ne kasa yem me pa acha o se de na o de aye wo wono de o ya na o se se me honam ye me ya me ntini me mu ebekɔ na ade na ne na me ye din a ebekɔ me susu nkasa Eti sabre die hu free ne sanka yem but on see super pose me na mayo sa pa chan me ko ba bi nso ache omo ka sa me ko pa na che odwane me ne mema empanifo pa na koi odwane se ka ko pa na che pa chan na wa frɛ ne phone so pa na che oba me ho no me pa na che se mayo oboni bia me pa che ofa che me na o se hwe nyame enti wo ma me nwu na me wu ana nkola no ho ana be hwe no eti ekoba asa no be ma ho yi wakɔ no so obekɔ be ma ho ache yie pa me ne be ma bia nhia da efiri se wo ne ba ko no ko hia ya pane no be wo wo wono ana sa ne me be daaye edi mfie se ni edi be bosome nan ni tie se wo man papa na na asa aba ono ana sa ne me be daaye oh na ne wo sa pa wo dia wonyi mfiri wo so yi ana no no de bo atenase wasisa wono pa na ma wo mienu de o mo bia so nwale me bia mu da oba pa na se sia de kosi enkosi koda enkoda se ne ka yade be ye Osei de ene ka fa ukunu dada no en ana ono so mpe no pa cho de bi de obeka bia ne ho a wote ase o ma me bele me ne se ti se sia no ka ope no wono wasa bedai ka ope no me de o ka se wasesa enti de o aye bia wajai enso stila de o ya na wo ye asemiso sesi ya ukunu no ususu se ona ma yade no pa chan ma me ya na ye Osei eya me ya sa me ntumi nya hwe na me honam nyina ya me ya ne nam nipaduam te sa se bia ade bi awo na ene nam nipaduam ni ehyem nipadua no mu sa na wo me sa ebe hyem ya kakra be hyem ya kakra be hyem ya kakra me ko baabi me ko e kura ono se kura ono so de snap nyina egu machi so ono so de bomeduo so ono so de yeda yo ukunu no baabi na me ko ye no to ono so de bo agu so no ma mbi gu me sam me fa manim afi kura de me hunu tisa me ko a me ne ne ma na ekɔ saa anyoma bi tisa de yi me ka kire no so wose enye bibia me nye din me ka se kofi me na ma se enema bi di manim se mmoa bi di manim wose ani nyina wo hu ni nyina wo hu ni nyina se o ma ne papa no so hu pa chan oba pa ukunu no ofirifa he ofira akoma dan wakɔ ne fie pen pa chan wo mo wo bosom kase wo ho ana pa chan no de minim eti se sia no wono bema no opese o ware unti no abo atenase anasa de no opese wo ye wo wase sabe ne beja pa de age sabe ne na chia ka bibia ma bibia to atwa ansa no metimi ade me ho enti so obi be peme pa de o mo obi ampeme
Oba pan sene yade be yo say de ene fafa ukunu yo. Say yade be yo say de wanya ne mo me na me ho nto me na me ne me ho. O nware be ma no. Pa cho da bi. Adenti. Nye bibia. Na so di ne de say. Afia. Na wonim se mmiri santin be ma ya ma yade. Wa wo huhu mu pane. Ama akofa asem kese we ya brew. En wakofa be ma no a enam ne so e ma yade ba oso yi. Bosume na wasa ne be ma nada. Wanim se ni suba anye. Wasa ma ne wada. E wona na mai tiemi ye. Ana me so me se sa na yade be ye Osei de ene ye fa okunu no. Kosi koda. Na so nim se wo mpe no de a. Adenti na asa ne da ye. Na me ka asa de na awo me no se me ne ye da me ho beto me. Enti ade na awo no. Utie. Ade na awo no. Wono so onya ama be ma bia me fawo. Enti sa na te de ane na wo mienu de age so otena ho. Wonim se wo ntena ho de a. Adenti na asa pene e ma ne o da ye. Pacho na me se me ne da me ho beto me nya. Enti se wo ho ato. Pacho da bi. Ana se de odi gu mu no wa be sa afirim. Enti so onsa afirim de a. Adenti na ho to aso na ho nto. Anase nkoda no enye mo papa no. Papa no. Enti mo papa no dia. Wono be ma no se wono wo pewu. Wo kasa ni animu no kra no. Wo se ase we so ope, ase me pe. E no no so ope. Enkoda asem. Se ka wonim se be man wo mpe no dia. Kan ye ne wo be kum tromo ama ye kan se kra. Wo jana mana kore nam kwa yase. Na wo wapne di odi ye wu nyina achi bosume nani wada wo ne wada every Asem Mpe Nipa na se onda no da no odi bibi fufuru abeka ho a obeda hu metie o me pa chan no na my mistake wo ho no wagi atum sa me pa chan pia ka ya mama hiti wo ho pa eduru ba bi ma ne bi yem fom so be ma no mpe na wade ya damfo nya yemu ade na akọ baby se wa be wo me pani nti no me ja ma ne nada etu furu se bi ode ba ya no watwekọ ontwekọ de fufuru abeka ho e ba sa wa bo abusuafo amane o mse a chan de bia me ka kire me papa se me na me hu ne ma me hu me papa se won timi nya me hwindu de me nyi mani mfiriso na me nyi ma adwene mfiriso na me se da bi me blow me da me ntumi nna me blepa me na ma me nam sa but me ko fie anwumle bia na me su die na wo hu me kwa ase de ayi ade bia sa no ma na edi manim sa me ne na ekọ me ne na eba sa ade bi duanim sa no ma pa chan na de bebiem eniema beble mani tolite su se kula na ate se de eniema no aye beble wo mani so enti ede ma de na hu se si ade asene na manim te se bi sa no de be hade o menya so be wi bia bambo na no den pa chu apa de ana wo ba wo hu bi fu anoma na ba pa chan me wa ne dia no wo ba time wo yenya me wo production room no na anoma no aba apart from anoma no dia ba abo abiem dane ne ma beble bibi no ne pese ehu ne ehu kwan be fa so ade adu ne be kan wo ase dane ana ate se dia abubo bia yesi se me ye ma ade kura no waba me waba ho no mte se ase aboa wo bi sa no oh eti efiri wo no otimi kodwa so koton nwoma e ton ne ma pa but mani nje okay breaking news bi aba your hallmark back on Sompa FM Sompa TV breaking news de e wo si etie yenko ahoma no so desert okay anomanje okay yenko ne ko tie mla sisi a hello desert Ojina so hello technicians me had your mam sisia na yen konko yenim breaking news bi abasisia na yesen krofo bi twetwe moja enkrofo bi atwetwe moja aposifo ensa ka won nwumire ya
Yee. Sika no hia manso yo. Sika no hia manso yo. Omo twetwe moja posifo atumi aye adwuma ama won sa aka won. Ai na enko yanim. Hello? Yeah, hello. Panipa empom to say. Yamira dumu na monswe. Dia kani anwumere Sompa Asem Mpe Nipa yedi adwuma ye bo manfo na dia ben na asia opese wo ma wiase nyina ate. Pato si na gina anomanye mpatase station no. Na enime na msi me kwa koto ade wo mpatase station na mti enipa ye ena me bopre hotel me ready esi. Je ko for me sa omunam omu wura efie mu se omu de omu take covid ne edinto omu twum ja no mama 30 cities and yes see how the people back create the trip for no I do 1.2 and then me police for you almost 3 and now high big and you see who share the papa me be na e mojatina no asema na manfo something ne fan and come competitive for not just anomanye mpatase empathy station hoda na omo twetwe moja no omo kura dokotafo ananse hospital to mi krata bi omde adwuma no who some patrol and I just say a police for no aswe na omtini eyi omo ano ba na short the from police for the foul na moja no omo twe omde gudiem Boko hospital in so no medicine no na roban that roban mun sa no mo twa omo twe na mama o say 30 cities omo twe sa moja no emma ananketenkete me ba to me ade man for me hu die ba dia man for na kase edos die okay it's allege why atesem allege enoti panipa enti aposifo no ebaaye no omanfo di adanse asa aposifo ankaza ne beform ko e ba to an so am police for na be fa o ko to omo twi moja no na omo yese ya che wo mu ba to no omo ye miensa na omo twi moja na ye miensa ai omo hu se omo atwi moja ne bi bebrebe ai ina enti ye kwa tse ni ko ba ko plate ni be twi moja no for no I do 1.2 into next a month for now quite to be and say police for the other foul Asem no omo si moja no omo twe he no omo de ko and the oguzu ayisi ebusa omo and the omo de there be Ghana for mama ya me ani ana ho a enye de na so no kwa de o man no nam so no enye o okay panipa ye hwe na ya ma ye bofotene desert storm wono na woye fan pa Sompa Asem Mpe Nipa otie yen ena de sankra to we ba na ye hwese ye be ma ye bofotene akoso am police station ozia ne ya hwese sa mrante no ye de omo ba ho a Asem papa Asem pa wo man ganem na ye hu ye die se ye kase ye twi moja kwofo no chi netimi organize sa ana se okotafo a tafofo no betumi organize aso ye buafo betumi organize na ya twi moja na emoja no akasa no se omukọ school bim ana omkọ adwuma kom so omkọ twi moja kwofo no chefo nkrata no akasa no ene di ahim ye musa se wo mo betwi moja yi krata be ni kura wo mo ye mai bofo tena ko so am police station ho ye de ho asem beba obafia yes da enti se sia no dia na apese ye ma wo pa chompe samo boa me na ade ni free me so ni free me hoko ankro mai na ye no nyanka fo de no me ye 40 cities me ye na de na me ye na me dai me hu sa se wai wo hini bi wo machi amachi se me ye me hu hwea ase watutu ntoma bi sa ba na ni ma me ni na ni ma ba se na ni ma nipa na ni ma sai bi sa no ni ya se yatutu pa da bi agu ana omdi wachie ana wo machi se nti me hu hwi bi na me ni te ukrom pa na he pa cho me krom dem de be sie kakra me so du ukrom esie a ukrom bosom wo ho busu afiri mu no pa cho minnim
ya busa ma me mienhwe ya busa ma me mienhwe se bi kura akom wo fie a eno so betumi aye one factor bema no de wakande na bema no so a oka se ne busuam no bibi wo mu no wode wakọ ne kurum pan Pachan. Wo mu obosum wo mu fie. Pachan de minimu de. Ese kana obusebusem ti yenhwe. Yenhwe producers any abrante no twhwe komo ye frɛ ne nko. Okay. Eti se dia na apase ye mawo. Pachan pesa mo boa me na me hoto me. Na me nya masondwe. Ani manager na me tena se hwe me ma. Oh. Ti se dia oni bema bia kafra. Pachan de bi. Ba kono ebefa wo pane na kire no na ukuru we na so baaye no efiri ho de watum metum na nansan na asa blabi nso adi machi saa no nso ne me beda o ne me da asa me da wa na me huze me mu ayedu asa me ble wo masetenam wo fosu so me de Asem bebo de se bra ba kono so baaye wa bia ma no pa cha na me se me ya me nim se bibia ni me ayi eno nti kura na me pa cha me ba se mommoa me oh eni efiri na ekomie bi wate ma yen hwe kwa do be fa so nwie pa cha mi akono no ba kura ka che pa cha me kura me mpe obia na wo mpe obia bai asa na wadi machi ache na ma dia me se bia obeboa me na se obi so baba be di wachi ache Mami ei sesi ei ba ku ya odi wachi sei na uje mu ma no na kira so obi su be di wachi cha so be jem ana we di obatum we di obatum mi hu amane dodo tumwate pacho yo tumwate pacho yo ye aya asemo we ya yehu no saa no obaka se bia aya agudie de hunu nani so no yo hunu nani so no noke ayasem odi for pokwamna ya brantia no producers so mo frɛ na onfa na wo no wadi nse hunu we abefa Evans Boatin mechiapa Evans Boatin madam for no mechiao yi zone mechiapa ofosi obema huma asem de ye kan si no ya na asa agudi asampa ase eniema maami o kanyina no is true obehu emema ni bi wo no asebe mpredi asa o jawo akofa be ma ofro ya ne ha no ba ke enye ne saa se be oba mpe wa jarman nko no mde ba bi boko ono oba wo no mpe wa man nko ba bi boko wo mom ne kokosisi ho na o de biti na so oba nko sisi na de biti no eni kwa se wo yi obi bone sabe obi aba na nkura obi aba ne maame efiri maame yem ne baaye obi ba wabre maame na woni ba wabre unhwe no umma ne hwe onna kofa no na wo ana eniema wo hunu wa wade ni mu no ana o so nware bio o se me ko wo pa ne akofa aduro dia yew ama wo haw aba beto obi ababa waso sesei ko watenka se ko ne be ma ofro kura betena na nka abrabọ niema akoso because oba be se onu kontimi ntena enhwe nkura no wo so tiba nya adaje akofa tumi bi e di akata obi ababa waso sisi ye koy anase ye bai ye koy anase ye bai e di pa ne ye mai omunye yen bra opa no de ma o si woniema ono adwane ma e di se wo hwe na situation a wo mu no ompa enu si jano man ko baby na ko fedro e de koye no ana ko fedro e de ato no so se wo ba ma bia emfa no age se nko a ana so wale no ana na wo no bra ade be ma ye se bi producer ye nya na be keka bia chere pa o this a yes achira ba mu yes 3.1 yes achira o ka se mu yes asa ni me bra yes achira ni me oh neme bi wonu ma ye na ye bufusem o ya kashim oh yes ye na bo ye bufusem ti ye tiefo ni ye mpani for frɛ ne o ozo odifo odi ye nya botre ye ba so de me ye kasa kama ba ni me bo na se nyanya obi na wo ne ba ana wonye bi na wudie wo bi ya simitum mi mo bi amfa bi
what was Ababidi? What was Ababidi? We be as I want panier. And we got us a mini. I don't we for so better. Until Bellman won't be a woman in Casanya, sir. You be some mamma, and yet you begin yoy. I had the way no bar friend. Not the way yet. Oh, my Anthony Canada, yes, and Obaniodia. Noki. I brought you. Your first so bema. Yes, you know. I'll go find for full and we are so as I want no home panier the asaka. Na baba we so kwa pass na no passemu. Den na no koyi ne kai won saka no ya da bia yetufu se hwa no kasa ye won se bibi woni fie won so se bibi woni fie medwure ne ama me no for so bema e ko bi se bia brantie no e na e bia wakwan ne bibi te sesa e bi nso so afie nso no for so na te ubi sana sembi e bia bibi pese e ye no wo fie e na e bia no so e ba sante ne ye hwehwe mu yie. Because I say abadamfo da wa ha ohu papa bi e de powder egu na ni powder so de wa ni nkuni mu ana e konfo no kwa bi so sa wo nkọ di ade bi a wadi nkuni mu aye bo hira na se wo be kom no ana so be konfo panya na bibisa enti yen hwe ni nchiye na enya hwehwemu na yen sere we de e ba ne se ya na wo no mu a wonu mo huhuma ni wa no e na ye koto de asra wonu se wonu mra ye mo ye de ye ni tuatua wo ka ye ni hwia ye de ehu peteta kramu ntini ye sre se ababa wei abrantie no wo tie ne ye sre no se ababa wa ne ka asem bi na se enim se entwe ye na bia wo tie ne na so mfa ne fon so nche no na di na obedi ni kwa wadi atua ka of also be my big gugu some of the hotels and guest house are charging so much charge no be there from there so be there so osoro enti e bia said they was kwa fa baba way ka de fo ni to ne tonga ne yaw de wa ko aba wa ba betu ade no said also say me twe wa so no so krampo so ne de okay enti me sre no wa hwe no aye wo no a wansa ne ababa wa na ababa wa ne ntimi nya ne fa ho de na bibia so enkoye mfama nya sa so fo so ye ntu ye ne hwe na busu enim so e bia na bibi sa what sa akom ne ade bia pese e fa ne nti e ma no e ye sa na ne ye hu omuno go fo so de te fo fancha me case na wisu ya nam se first one Sompa ba na me ne wachi o din komo ewo no ma bi hu kakra kranti case dem se e offer asia enwa bai e manimusam kakra wa be ka kire minti no kakra me kan se em se de opeso hu an se no mo hu ne da ye mo ne ne so no enkoyi anti ohwese betimi abreki no mo me ka se wo fie ni hu a me bi petra katache wanim se onam hu se owone nam nesirem ma sem we pa me yese no ma me hwe owo no hwe so hu we wo so hwe wone nam na hwe wone nam ha wo wi hu we obi nso se moti obi nso se o ba nyina kwankwan no bi ne no ma etsa no ona kakra ewe se wo se panie bi abrante de panie bi wo na na meboa na ne to ha abrante so koba na baba we mse won so wo de aba be sine so no no susu se panie na wo no susu se be man na de sa no ma bi sa awura ne redim na wan we so na wo koka one side na bi kura de odi kosusu no mi de nka me susu se de ye kanya abrante no obey so kura won tenenka atin so ne wo ma achai won tenenka eno ya number 1 on tenenka eti de ya ka to so fosu ya tie se uti se radio so obi ka se ofosu me ne mbeda na so ye mi se odi bibi wo me ntimi susu se no a se wonye bibi se ofosu obeba be yiwa no okay na se abrante de say Anthony Foku pacha oso ofiri he akomadan na kuma so ye de adwuma oto ties wa pacha ye bebo na kira kwacha eti obi a wonim sa be ma ye boni din ene na busua no se no oba ya beka edumre bi a wo kana sem se no wo ba want me defend obi a wo e bia na mpa because ya fire de wo mojam ena spiritual no so no so obi a ne the way a obi akro fa oba 7 preduasa no ma na ya de okay eti ya besre sa branch ni wotie no fosu omra ni ene ne ntrase because branch e baba we wono kwanti me pass mu yi ye ne nepe ni enwu kwa be fa so ye ju obi ade eye ni ye ne nse no fosu me das abrantie fokuo na asem yeti a me de ma na nwume ni se wachitum so oni ababa we ya wo mienu na won pese ababa we e be hwere ne nkwa ne nkoda no eho abrabo aye basa
adaworo ma wo mra senye ono a o meyi na no na ehu kwan ye dia baba wo ibefa so tie eno ti aba brantie fuku e kira ye twel enti so fon no nyesa baby a wo bia no ye bepo akira kwai eti apa ma me kwa koma to ye mate na kira ye fampe ukunu no senso o ma no papa susu why kwa koma to ye ne fampe no Dr. Baumias Awa DMB team omampania bedi akire ono so ese yemfa Ghana emma no said the MPP amanyuku no eka no eno nti dawuku da bia omo so ebafia no nan abo konusia no ena Dr. Baumias Awa no emrantia no ba bedi ne ho adanse pa de waye ene de ogusu awoye ene ye de Ghana nyina hye ne nsa de obeba beye eno ho adanse die eno nti dawuku da Baumias Awa eno so ekoso ewo Sompa TV, Sompa FM, Tarawan TV, Sunyane FM, Sunyane Nkranza, Sompa Nkranza rather, Sompa Sunyane, Sompa Nkranza, Tarawan TV, and also Ewon Kanai, Nina Ebefa, so Sompa TV, Sompa FM, Baumias Awa, and also Ombedia Dance here, Edia Faba Pano, Nepa Waye, the Opeso ye, and the Duguso ye, said your man for Betua Badiamano. Trader Chacopada, Tetia Tempono, Yacopa Trader Chacopada at Chaquine, if it's a toxin, no, it drew beer. Ni peduano poison akomuno trader Chacopada between ye film sa and cholesterol no edidi untrimu no ye betumi eye fro wo yamunye wo yamu ankasa nye bon wo yamunye wo pebi efri se uja wo nan na se enframabone no eba omanfo dodo no na ekwa akire yekopa trader Chacopada osa no etuase sa enwanom sa hangover ba ye no trader Chacopada ebetumi atuase na ede amawo Freddie Mensa ba Dani Heba Apidank Kolina Keba Misty Heba and bless every kwa ubenya biato 0243 943413 yanko ne kopetwe Chacopada chira kwan aso koma pone Pentecost asonda no ene boho dank ba complex wo fra dank ba ye efie dumien ni pachi number 2 yanko dank ni kutu ye yade ase si yanko dank hodia na 0266 593330 0266593330 yanko pachi number 2 dank eba complex na yikutu ye yade ase 21st clinic sciatica expert na sa sciatica no eba ye no 21st clinic nkutu eni tumi eti ase na yes 21st clinic se men kancho se ya de biblia bia de free nwa no kosu na ase obetumi atu na wode amount laboratory ne scan mfidi ahodo pi obedo obefam abaso body at 21st clinic agie no eche wotwe hunwi ni nyina ne se ne nyuma pa ene denenam 15 branches ewo Kumasi ewo Ghana member Kumasi ahwan overseas sa ena woboase Accra Sunyane Nkranza Techiman oho 0540311311 0540311311 0551931931 0548931931 yenwa bana kosem yenhwe na yemfa mpani kunu akira kwan hello Osei ye Osei ye ya breno mo mami chanso panyo di fo do ko ami ya che di semachi oba Nigeria de make na ze na mi di kana ni ba ya wedo ji se me ba sha kesi e pem ndi mi ti le so na mi ya ba di oba intention mi ni ko di atu so pa di oba yen ko ko na ti akwamate ya siti hello hello oh hello hello Oforisuo memme yey adwura bibia okonie kama yenkoye nim ye do ba de na se we yo de sheba ko bani o SK bonus oboase coffee cream ana me buku no okay papa kaga mi bo mi kan se gini abaron kana ntun yem se de ya wanya Sompa etrifo ana se Sompa TV wujidi ntino wa ba wo dem jide se ne ya to be nemmum asama ko meka se ne se be so no be ma ne ko fa o hini ana no anko yika izale ne ma no maba no o ne no tabia me bodia na keso na do me o yo no o mun se o mo ko mo kasia e be mo hello hello udin ba bia frefre Oforisuo majo so pani
I let them Manyamupa, Matomache. Oh, Chiamuna. Ya Joso. Na, the Americans are about 1 or 2. No, any day. Oh. Hello. Unino. What's it? I don't know who's on a day. I know being bit. No, sorry. No, I could have been for the assassin. Okay. School fees in your birthday be mammy 1 year so school fee. Abrotia. Abrantia no Yabasha and Chila Quine. Yabasha and Chila Quintino. Tell ya Sebama Kuma him fear Facebook or the about so or share our gospel oak barbering shop. Ya no one me come ya dria jo so yaw. Na Sasuna desert storm anomanye and patasia one also say what they aba was say baby or one answer to brabiness mamma na obedin kaka na sama kwadana wa yare no what sin sembisa na say a yare who seme de emano papa on also the other by the Pizzalo classic barbering shop and so on King Cancel Police Station Chihuahua one also say or share it's here Jumedi no ewo Ebeneza also the diabo me adria jo so ba pastor also edene dia abaye mano usu for jo or say yasemo Ebeneza tete or say rade nje abofra no na wontie so frɛ mo amode ba nyina yewra Gabi one or US abrochimemo or schedule media ni panya Asem Ketua or never Martina Gabi one and se mahune mame aso konofo watch him da eti chiamunina yeah for happy birthday and kwama aye Jennifer Adasi Tabi Amstead Tano so and also eco school we say no yesrenya mepa ede emma papa pa yakopon kwsoa na onsha onye wadom sebe ya be free adomo akwa adomo sanso so na ababaawa we say so de no yehwe na yefa emra Winifred we say efri ne maame ene ne papa enchen wonum nyina ewo enkranza systematic na wonum ede sasoma we say esoma no na me pene maame ni din nyina naka me de aba we say no Winifred eje bua he wo kosua wo Pentecost Preparatory School Nkranza o maame madam for stay so do papa nyamepa na was ready ama wo sanso so na happy birthday ekwa ede ama Esiama Richard Mr. Dodona friend Asian we so efre sister blessing osini kunu dofo ene odo papa ye mo wo Nkranza nyamepa na was ready ama Yankopon fa adomo enko adomo na de etwato no so yankasa ye papa ba ko ya just agia mantia hine fan club no agia na wo ka ho no wono so na edi we say eba ye wo se ne papa ni mpompa no wanya emfinhia no aduoson enson ye frɛ no Jabukali Abdullahi ene na wo denti no agia Aisha Yalwa ese odo papa wo se Nyankopon so nkoso a ema nkwatenti ahoden ene apomuden wom happy birthday to you Baba Bukali Abdullahi sister Asha se agia Asha so odo papa ye nte no ofo so de no pesa woni Asem Mpe Nipa efo edi nkomo opesa woni ye twetwe wasem bi ha wo ho nkomo a 0552 akabaako we di Asempa Chronom station wa. Okay. Emrantie hina dam for pa no. Yeah, mame. Yo, ya ma happy birthday Nyankopon koso ensha wani mu ofe dodo. Security Bank abrosana se kwa. Ehwa no wo. Nyankopon koso ensha no. Di Asempa ni di ya medam. We su Yvonne. We su Yvonne. Madam for no. Ofo so adam Monica sa kwenti o ma. Yeah. My Yvonne Nyankopon koso ensha wate. Na ntutu anamonsi bia ekron emfa emma yenti no. Ebusia sa person ni Asem Mpe Nipa dwuma die fodi nkoma 0546 88 32 87 0546 88 32 87 and 0243 58 another 58 78 0243 58 58 78 and 0552 0955 93 0552 0955
93 mu bia be frɛ bia busia ya be jo so ne ya pɛ wasɛm na no pemesi bread ya mofo so be ma ya hwɛ ne nkɔ papa anya be rafia. Okay, yes, sorry, akwa Jesus Fire Miracle Church. Our dominance anwa kwanta kwante poso obuase ekwanso na make a prophet enokousu sabre ye kono ni bejai kasemu no ede amano Jesus Fire Miracle Church. Our dominance anwa kwanta sabre prophet ababedura na yede no eba ababa bewie na sabre no krupo twedi apon why no kokromuti untumi ensa no emopo de biada prophet abedie prophet memu akwa aba impom to say bibia boko de okay na sabre ya yebe koidie na yija kasemu no nyina ede amam akwani asenso obi a oboa ema Sompa Asem Mpe Nipa yetumi ede brew enadwui ye bedase school fees ene ima eboa ye Emma social media handles ni nyina da saa ne ko ba je sesempre ni David Sompa TV omoso eboaye Osei Aboagye me ne mapamfo ye ko long time so for over to you macho otia fo ade hira no onye okese minim se samre wo so aye hira watie dwumade kakraka kese wo so afoma ba bokuto